pino kasanoma to two on Toma, Sasese Otio. No, Krobea, I'm more fire. Kajagum, na yetio. Otec 1029Fm. Ramoso amade sey mamunyina ha mamwakwa ba mamafisia pa. Nyankropa ya do wajeje baba ba de ebedu pepe so ti se ye braso se bronya kase Asem Beba Dabi ye de eba ebeso mu awiensema ye de ba no emu aya na de bedum akotene ebi enese ye de be kirem awa abu akwa manhia atwema nwa bi eja south mercy kroponim awose be fro ba chem se bronya mu eneya ejabrani bia tofie bi mekọ wiase akwada bobo se wonya fisia no anasa bosome miensa ne afoforo bi wo ma sedwurebe Arahosem kasie bi asi ewa yaresa bia kasie bi mu oman Ghana yimu kọ wiase anesi fomienu ya kire wono mo saa nso na wo chiman asa abre no na wo boban ono nso ya kire no die si ye pote awie ye de besomo ye fu de ne betem ewo dwaso awosema fro ba chem musa kwanhia bi esi mekọ wiase wo kra bako we prepre mu odene National Anti-Illegal Miners Operation Secretariat 9 months na sebre kase wo badwumaso apoye mantam ne mu ne orma ye de besomo ensempi na ka we mu hu na bronya mu yesi nkonya ye de besomo se Asem Beba Dabi kase bo aboafa wo mo boye piema ensem ne nyinada yatimedi yetachre magu hu asaudi ama wo bronya yesi Otec de enye gya ye ho ema ye ne yetiefo enem ankasa mu hu de kwaso no pai nyame adum abuku ada 24 yesi ko okrom wo ko okrom no yesi tami kuchu wo de fa wafidie no fa to Otec ma ye why ye behu nyuma wankasa bon say yes bro nya ye ni agro afidie so ai Otec FM bronya first no 2025 de ne ebeye woja ebeye bonfrete ye besase no pa no nwotwe wosi na nwumre no nwotwe Vox dai kwa Ghana wom ne beba be gina ye nwum kwa nwum papa de mu ode de wo wote wo free so ba hwe fom say team no bi ne ebebo wo adom fie CCR community music ministry wo mu hu nwum papa wo mu nyina ba anyame adoma wo kuada de ye frene se wankasa duedue ma pa ni behwa de wo fidue mu ha aha na dwumade ni nyina da ebekoso why na boafa wo mu boye piama nsam no anase dwumade yetumi dia brawo absolute initri ehwo ne yakwakodi di bronya yi ehwo na bronya ye de adofo kwakwotena ne ya tibia wie se ya fried rice akokọ anasa fish jollof papa bi de mo papa bi anu ayi wanwa kama plain rice papa bi fufuo se ya akokọ anasa na ntwinam anasa fish banku ne tilapia de nyina da ebi absolute initri french fries papa bi jai enya grod ya checheche we na wo ye bronya engagement bi birthday party bi bedin tuo bi ye di bronya na chi evia that's a boy be ye kan ho free absolute initri na duane famu de ye mfa meseve kama ye delivery services so wo pe bo ba ko pe na awia bi wo sha wan kona da take hafa anasa wo pe nduduo mu wo pe so de chem adwuma efo na ekuo bi mu ye adwuma de wo pe se ye sopra manuale ne nyina da absolute initri e wo hode ma wo modern hwe che kwa waterfo ase janse no ho na anasa tapas e ben tafo mekom no wo de bomode afre ahoman fiti duo da kwesi fiada aduane bi a wo pe no wo sabeka bi e 0242 905 518 and 0205 053 168 ofa wa beje wo so na twoma mansa producer one day kwakwa cream ana ne capsules abedwa so kwakwa sawe de no tete wa wo de pebi no na fa nkun bi flasa so eno ano no sabi producer eso woto kwan de kra na ebesena se ebesena one time na wankasa be dia dance 80 frɛ 0244 222 029 abusuafo anomne no eye Vitamilk eno anene yaje atomu ewo manyimu aduane a wudidi akoni paduane mu eno na be kire wo pomoden da achen sanso na anomne no eka ho bi pa ene kala na do so adwaman so enti sika nkoto anomne bi kofa yade e mani paduane na afei kakra wapato ho no mo wasa tabiri e de akohwe yade ekoba ne sa na watwa nkoso eye Vitamilk anomne no ena bra wanya aduane papa bi ade awie no de beto akire na ne oma nyina akoso yie ede amawo anum ne we ne bie nkwada adwene mu bo ampani we no cafe nsem bia ne mu enti se wa ba akora ana wa ba abere wa otimi num bi emofra ne bia o madwene pa samo mo de ye fe esa nuanu no ahodo bi ahye momenti
Vitamox soya milk drink and penny be where German so. Vitamox choco and no amagana cocoa pa. And a dear Vitamox banana, strawberry no honomo. Sounds soon I was saying you and no would be a woman no a bit is calcium, omega 3, 6 and 9 protein kakra. Nina in your no would do a bony pediani ye pa. It is all no one near the iron shipping cum fa. A Vitamox no, and I come for the amawo. Usto mu of a big goo of listen on a nay. Amagana more addition in a jatumu restaurant or baby beer. Ya no near who jumadi a dready air cost on a day. Vitamox no, and yena ever honomo. Now, perfect series books no see and can't say we are say a japadia bet to me de jaoba. Ya woo wachi, obian intimation one dare a young woman's yam. Ne sentina was all man, but friend woman's young one some here. Now, sabo friend woman's and who's young one some here one. A perfect series, and no and bro company for that trainer can can't see a woman say and a jatuma naka stamp. Our boss war a free KG1 Kusi J Chester, woman among woman pa. I can kinda what this young one say me na. A conkin a free KG1 Kusi J Chester, I can't show that, and woman ben out share no muso be be the mambo frano. A yaso honoman echo. A bremu and mafana maquia one more fee. So when your son woman will be a manankin kanya, a lubra wom your school no. Not that dreaming in Abbey Brunya. 1 + 1 was 14. Was sign of cra. It's off you now can your school now, general, agent baby agent. More questions, terminals, midterm examination, and hold was a TB. Was your honor monty. Quajibin a faber sabo fan of her bro wolf, you know. Your school, no man in Ecoso. A Putoja station, one of my crowd, and so my first stop. One of my safe our abandoned Chibasha on suburban home by their man. Why? A 0243 299 938 and a 0540 755 465. Romani aboafo wi wa moboye piema ensemi bronya kase ye de ebaba besom. Esamfo fa John entry boss ya kolabo. Awie do tifide na chi bo ba bibia tumo eye papilo bemma na fe jataba. Facebook no so wo ba sare ya hye ye di bronya hyehyehye akona kono so a eye direct. Wano anatwi yatuma baabi a wo bia wonya ye hwe ye enam ne mienu anansam ne ye de ba beso midin enoba afia aboajewa enafe abrewaba kofitumesi ensam no enie Asem Beba Dabi abuja for sam na nya ba na ke ye di bronya de nka ne mpa ye gba ne sa kase baba nyina yasengu so anka yesre a na so we de bibia ba betwum memu ya Yes, I said the French man will be a just at Mexico upon him a walk mention your dream. I was my fro about Asem say, and none a dream bedroom you know about Sima Adriasa. Anna a jabrani be any ato febi me kwa we are see one so a quadable bonsa one mama when ya bosumene miensa. Any a full from penny for be a number can who make us at the yanum. Abusuo nyina sedwure be emu oya pa awosome beto odwa no Otec kase ye duadua mu ani assembly member owo abuakwa manhia honorable Evans opoku bahon wode atudwa se so manfo beka ya enura be no nsia kwa no nsom ho na santimantan ko kumase fa bi enkania ne edumui ne no anomo kire se abra penfo eso kanea no ene kofa sa atwenche mu ba ya sabre ehwehwemu mapa eguso ekoso ehun asisu dua se eye no krose kanea na yedum so ye na na se na fort bi na se habi wo dada ene kofa sa ejawei eba ye honorable Jebrani adaji cheche mu die potia esi ya enam so a adesiensian o mafrimu metena hanom nyame pa next year ne menya 8 years eno anwumre be 6:30 no mudum light enti ye nyina tete ne mo heya na ye sholet e bo be 8 ne nyina obi akokwa share dem ene ye dai ti ada hono ma be 11:45 mo so light no ena me fie wura baba mete se wo tie me fie ha hie enti ye nyina ye jibum ena ye pie ye enti ye pie ye na fe na obi ebu survivor wen Emilia wen we enti afe ne ye hwehwe sister ba ko ne ne ma enti hwa na ye yi phone ye fra enko ti e che ye fra fire service phone so ma medru hantem ti e kire ya mama ne bi yi akukudro ko na kire se enipa nsia ahye e we kire ho no mo a omo de kire se bedru sa brenya kwa ye mefa wo mo
nipa nsia na ahye wo ekyerente light na ye so ye nim just a fire for ne ye omo nhwehwe mu nipa nsia no mefa nse ema enum be ma ne yakwala ketewa be 4 months emenum na be ma ne 4 months akwala me pa cha ono nko a ono ena ne sister mami enu ena ono ne baba ako ena na omote ya tinani 3 days ena ne nua ba ako free yasi Krobea de mpasaso nti wono sister no ena ono so ne ba 4 months hye ne nti ne nansa ena omo so ba ha no mo a ena hemlache ya anti asempa nti omo ye nipa fo woni kunu ena mienu ne be ka ho omo aye 6 abusafo no te buakwa mense osema esi wo danceni vida na ne hu bie ana waje brane adaje na Otec ase abonkoma wa kyeremu sei e de akyere ye emu oya na nkropon fa wo mkransie yie na yeto ansem no so ye ko tamale eho na One Heart Hospital ewo na amanebo no kyeremu se emprempren aye kasai anasifo mienu ya kyere wonom ewo ayaresabia honom no da nkyɛn a bambo ni sabre no no nso etigate awo boban security no ono nso ya kyere no na ne nyina ne se ababa awa bi akwa akowo na ebra wo ya no na dwobe donkumu ho no mo na nani age sede nyina nim no bosome nkura kwanto nya ade da fam enti akora ne nya pie san na akoya anigye na nipadua ne mu bibi nkoye enti na twa se owura washroom na okosiesie ne ho kakra wo baaya yese maami bi awura ya resabia ho no mo se ono ye nurse ni na ye wo akwada foforo se ya ono no ofa no kosiesie ne ho na empane bi atwa se ye de wo no bra ya wo no foforo no wo de saa apane no wo no enti wo de na pie ne ba ne beba e bia ye nso ni free kase ebopunu so na obeba beduru dia enkrabia ene be kire wo pe ne ba ne ba bia wo hu no eno ka ho bi ema wo yi ni kuna sutire entempa bepie mu ayaresabia ho no mo hwehwe akwada no hwehwe na wo hunu ntina wo sa posifo bam eno na nam so anasifo mienu yi Abubakar Fatima Bintu ya kire no ena fe Grace Asiedu Mensa wono nso ya kire ne bie ena security Abubakar Idi ono nso ya kire na wo mo nipa miensen wo boa ma hwehwemu ahodo akoso ewo saa asemi hu akoya rehosem kese pa ewo One Heart Hospital no ewo tamale na akwada wa yehuni ne papa bawa Saibu wonyabre ne nsantwerefo bonkomo na wo kire ne esi airport ya sebre kase ne ba no yehuni na chiri kwan moma yentie ni nsem bi a ode atudwa around 1:15 a court came and they told me that my wife has delivered a baby, so I thank God. So I was there this morning. There are 2 women. I have the smallest wife. She's working here. So this morning I told the small wife that the sister has the colleague has delivered a baby boy. So she also came to the hospital and came back, brought the receipts, and that the medicines I was bad for the baby, and that they have to inject the baby before they discharge them. So this morning I came and bought the medicine for them, and then I left for home. So I was around 10 o'clock. I was just sitting with my colleagues. When my sister called me, I was crying and asked me to run to the hospital. So I came to the hospital and I was told that somebody has stolen the baby. To the police station. In the police station, the police has been here. I came with them. And I think they have picked some 2 or 3 people in the police station, including my wife. Atiefo eno emu oya na saade we no aya de bia mprempre ekoso pandima aye wo nhya ne so bible so mini ne ye sa story ya bi Presbyterian Hospital wa agogo ebisi ye ono kwade na akwada no wanya 11 days ena no nso obi tabiri ni saade ni dwane fira ya de sabia honom ntu ko wo a na wa mo ani ada honom na saade we nso aya de bia mprempre ekoso pa efienko ya tuaso de mamode ne de ni chemu ewo Asante Achem South mensini kroponum Dwaso Johnson ane yadui awosima furo ba echemu sa kwanhia bi asi mekọ wiase
adesuafoɔ miensa wɔn prepare mu ade pa anya asɛm ketewa koraa na amadbɔ ne ekyɛm sɛ adesuafoɔ miensa wɔn nyinaa gentete ɛwɔ Asankare Technical Youth School na ɛyɛ bronya yi wɔn amakwan wɔn ɛbɛ fie ne no ɛne wɔn fa taxi yi bi taxi no registration number AS 5221F ana car na sɛ sen de kɔhwe mu AS cargo car yi bi 8210P na wɔn mo kyerɛ mu sɛ na taxi driver yi na de suafoɔ emiensa etimu no ɛne odu bia ya akwanhyia esi ya pɛ na car bi nso cargo truck yi bi apaki si hɔ a wɔn wankwa wɔn ma eti no oyi afa ho no nyamem no korɛ adansi ne kyerɛ sɛ wanhwɛ eti wrong overtaking and oyi ye no ɛno and wɔde kɔ hwe kaa bia na ɔno so di ne lema no wɔ sia no ɛyɛ Asante akyem toyi kaa yi bia ɛwɔ hɔ wɔde kɔ hwe me kɔ wiase sɛ kanyankopɔn afafie no ɔfa afikyerɛ wɔ baabi di ankasa be ka de suafoɔ miensa ne de ka wɔn ma wofɔ ne abusuafoɔ de entumago bi na ayɛbɔ wɔn yam ɛkɔ wiase wɔn miensa ɛprɛprɛ no wɔn kyerɛ sɛ baako bi ɔka ho de ne de ne mu ɔde pa nya asɛm ketewa koro a meka sɛ yi wɔn do wɔn miensa nyinaa abɔ anan ɛkɔ dwaso abaya asabe bambo anase apomden adwumafoɔ agya wɔn so a wɔpre agye wɔn nkwa meka sɛ de bambo adwumako abɛm a wɔyɛ bi aboa sɛ ne ɛbɛyɛ ɛyɛ akwanhyia ahodoɔ a esie ɛwɔ Ghana kwantempo ahodoɔ so no yɛbɛtumi ɛto ano no ana wɔtufoɔ sɛ wɔbɛsrɛ paa yɛdi bronya titu ne asenkafoɔ no mɔmɔmɔden sɛ kwa so dwodwodwumaden no mode bɛyɛ adwuma na timi aboa ama akwanhyia dodo a bra no yɛdi bronya sɛ yi a esi no yɛbɛtumi ahwɛ na yɛto aseɛ yɛbɛgyina wei so na yɛde awie nsɛm no aba na wie yɛ mu aseda kɔ de ama John Ntwibo si akon labo wɔne na boafoɔ na nakwadwa apia Kwame Ajenim Boaten agya Sam wɔna ɔboa yɛ nyinaa yɛ da ɔmase Papilo Bema ba ɔno so bɛbɔ yɛchi dɔm Jataba tena akyire ɛbɔbɔ ne ahodoɔ ma wotie bi chinchin firma ne de boa yɛ Kwame Direct ɛne twa yɛ tumo Facebook ne so ma tiefoɔ ne ahwɛfoɔ wɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛyɛ enya yɛhwɛ yɛ akenkanfo ne amienu abrewaba Kofi Twumasi na afei ɛne ba afia aboagyewa yɛkɔ ama Asem Beba Dabi dwumadie na ankasa atoa so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture unia Pavi ane Black Smox mixture no malaria duro no ana ane say yenam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive ye no mbie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina ye negative ade ho won ma wo ye hepa plus mixture no ene wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti Pavi e support immune system no na plus mox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na Pavi ene plus mox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa dia ko doctor 0542778572 and 0542807907 magie dure di pa Pavi plus mox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie dumienu nkan our pharmacies na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, opanyi. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se. Se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifuo. Ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here woman more at to phone
Putuaja station wa enkran dance mine first stop any omamu babia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji ejwede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na one cry no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Before choye ton kwalendia. Chen. Uye denya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wogye edin ne number bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa emu. Sɛ wo company eye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambo. Yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and after 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. 102.9 FM. Krobea nie. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adanu mubuhura, aye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso di odi amenipa no, eno na ode, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahode ni, ahode ni omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na odi ama me, odi asem ye.
also would be a Senaya making a cat or brand new with you, but I said, and I chain, I saw me. The being so almost not as somewhere dinner, or when you can eat your ma, as a kind, the one to throw, and so on papa, Mother Subusua, you will come, a papa, we are anything say, we can't say in Nazi income. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what brought for a young class, papa, why you be, Otec, Mom, interest, let money in Tumpong. No more so far, but or dog, and some I know much can. And the future man and I make say, what will we must yes, I know much here. Omonka said, man, and now will be any much in a moment. Your pay, I know much. Papa come home. The trees are great, should you copy bra or do be a cop? What in Baba Nazi? Ah, said they are on the CC, not give you to you. Already one more than you came, and so my Yaku could do, and find your copy bra while the few anymore. I don't need amen. Amen. Asem Beba Dabi. Me da body ase. On a boy, I see that toss me no. A common moon penny for anyone bejafo. The toss me and son. And come out here for. Send me that here for no so I say. Okay. Me fa konya yeso. Aka kira me nua no mo ba ne say. Se wo kwa awale abisa. Kwa misa na se wo komu a. Asem Beba Dabi. Wo kwa awale a bisa. Na ye nyin kira o se wa misa nyame a. Na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yɛnso da ase Asem Beba Dabi amiado who fie say so yes what did I say form 1 a dear na akɔso wɔ wɔne papa ntem ka bibie wo mfa kyerɛ na yɛ mmoa why Pacho 2022 and then because Asem Beba Dabi me suwa mono me coin me ambante me buy ame me kasakasa den na ko bin sen sen pakona pakwa ntemu hono no sate sadien sema ni dia kwa kodana me fidedi na ofrosite tintina me kan tintina me sadien o sen sadia o hema sema saiden afa ena mende ni hege wena masefa wase me masiafo na me masefa no heze sadia onye me da ahese ampa na se pa ndi o hwe wase na enfo no wo da hese no krese obi ni wada na wo fie say that time no 11 am be koso ono sha say Asem Beba Dabi like at oh yeah of falsum no ni yes adien say adien na by I say mi wo yes adien mi say ya say ne be na me do falsum ni yes adien Asem Beba Dabi and your falsum no na hwan na wo fie na wo fie na hata me ma mi bo ni na baba ku penny so no so kwese ntina kame no one newo na misugu mi je fitwa no sate sade na bu akwan put me boma fun me yede zuwa me prim de so do be ba be tuma o ti boma fun california no boma fun se ni di no bu ho ko be ti ni boma se ke de mi su ta ewe ma mu hana ma Asem Beba to mami no ka tell me say man can't you bia say we do some do ko sia kwa po say me something this ya kana man kana no kole just as me kan na duma ba bono na ni ma gu ase Asem Beba Dabi ni o kan mi tin de be kan dia na ma ye jin ile jata biribo ile
Asem Beba Dabi. Wabrabwemo Nyami Nase musubi nakaya mi nyami beye free musuyimo Wayana jawasri buenyo Wabrabwemo Nyami Yenu nawampara Nasara wabinaka ya minyami beye fraro Buwayana jawasri buenyo Nyami Yenu nawampara Asem Beba Dabi. Otec 1029FM. Ane nyankopon kwa me abon kwa bo wo udin die wowa wo nyame mu nyankopon totrobo nso bo ade wo ne awurade wo bumpuni twedi ampon yo odoma nkoma ane nyankopon kwa me asase wura ogumi nyame e no gura yensukom wo nyame e nya wa ne amen amonso mo we nyame e uto nsuo na abo awia wo chaso nyame e wonu ma epem ye ja do no epem o e da se Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba. Anawiai odomanku benyame ayeye enkan wudin. Anawiai odomanku benyame enase enkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arofo ne ade hye ene da afro ene eye dwoada. Twedi ampo totrobo nsu kwa me basa yi adom no ode enei enso asan afem yen. Anawiai yasa hye bio na ye ba besom. Yede adesuane ade kiredwumadie no ene ebe sommo ewe afidikasie yi so. Na dwumadi ayedie se yehia se yi a asem krope ne yeka yese ye adesua na san so eya adekere. Enti na awiai a yehia nokre moma yense ye ho se ye ba besua de na ya san akere ye ho nso ade. Na awiai dwumadi ye live ewe yin social media handles ne so. Ene se wo join ye ne a eya share ma wuni anum nya adesua ne ade kire dwumadi bintie ma wonom enya binso hwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de betum ewo comment section ama ye beje na yakan no kama wa afidie yi so amu bia nso ate won so wonka na nei ya no asa kai ya hye ne nsuo se ye kan ye kai unfollow ya na wo follow unlike ya na wo like eno beboa ma brebi e be hia se no ebebo wonka ye unso betumi anya akwanya na wawuram na ye nyina ya ka abomu asua de na ya san akere ye ho nso ade mede de Krobea nana Yaw Asante enawiei oji amanie enawiei apesemakana nanie awiei Krobea jata mesanu wahia bio ewe afidikasie iso enei moma yenda Be Love Radio fo ase se wuko Spain man no mu a
Love for na bade mu abie mu a dwumadie no etwagu yenuanom a mo United Kingdom mu na mo hwe ye nyina nso no Nyankopɔn hyira mo nyamo kese ene GN radio for yeda mo ase ebruma mo afinsiapa ene Patmak radio for Abawa radio Amansan FM Brainy radio ene Sahara radio for nyina no yesre osoro nhyira osoro ahobambo ene osoro nkwahusan ede mamo ene Kings radio ene ni TV e wo Paris France abuchimani mu no ene wiamo nso yeda mo ase eburu se mo fa ye ndwumadie Belgium for monitor yen Rakus FM so Nyankopɔn nyamo kese ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ewie wonom nso abade mu abie mu a dwumadie ni twagu ene information centers ahodo a monso mo fa Asem Beba Dabi dwumadie enso wo mumfidie so no yeda mo ase ebu ene baabi biara a wonso wa wutie yen se wo wadwumam se wo te wo ka mu se wo wafuom baabi biara a wo wa wutie yen no ye mo afinhia pa yesre osoro nhyira osoro nkwahusan osoro ahobambo enso edemawo awie ye ma ye ho afinhia pa no na ye ma ye ho ye hyiehia obade a chiame ye hyiehia o ye jakra mo afinhia pa nso afin kometo ye ya fesese ne atinkwa menkwa ahoden wo mu yeah enanso eye dwoada sa enra ena asantemai mu ye di kwaside twatoɔ enti nurade na nyasam ketwa wa asantemai mu nanka pani behwe manhia ne mpotam ha nura na nyasam ketwa adekese no enti sesei de buronya no wanya aba sesei ya ye kan ene ya 22nd no Nyankopɔn mo ayen sebe ye kasa menipa tie ye kwa ye bai ahweye ne bema kyerese wanhwe wo hu ya buronya yi unnibi wanhwe wo hu ya nu ye no unwura mu bi na emom se wo hwe wo hu ye na wo kura wo ho a wo bedi buronya awura ni wo ye mu na 2026 ye nyina ya san hye ne mu eja kwa mi ana afisiapa afisise na eda so tenkom ahodin pa sika ka ho good ehia ye papa abrabom bia ye saka ami enanso enne yesen ba be sumbio yeah enhyiranka Awurade Nyankopɔn na asema na mekan sebe nkwanhia nso wo ho ahweye ne bema na nso nkwanhia wo ho enti se wu pia na wode wo nipadua no wode wabusua no wanamontuo no wokɔ ene wo bam wode ahye otwredi amponza kyerese se obesori a obepie de wobetumi o na so oba abeduro no eno ne asem ye kodai ma de ekye na hwa asem asi wa atwema manhia asem asie e wa atwema manhia ama enipa par nsia afam awu 6 ni senti ne sai onom kokoda yo eja to fienim emma enipa nsia no onom nyina hyedwrobe na rehosem ba kokora metete ene se ababa wa ba ko ne ba kwada ketewa bi yeso onokora de wawo na wo bepie se buronya obeda nyame ase wo meda kumase na na ahomache watumi asore ya bekurum wa ba be didwa asan akọ ni nua nkyɛn wa ba be hie ni wu a wa be hie wu ensem no bi wo honom a sebe ubetie enti ba bi ofri ya wo ba kumase ya obehie ni wu yi oba wa nkrasa me kwa ba na okra yo yeah de do obekọ de obekọ enti onua da sanie eya yema ahweye ehunhia yen na yankan kyerɛ mesinfo contractorfo mu amoya dansifo sebe adane asesei mu sie no efe nanso ya ye kwan ba ko pɛ ebi adan kakraka ne aye kwan a uwura fie di mu a ho na afakɔ ekwan na ba bia bio enti se gya hyase
na to hall kwan ano a it means say mo amu wo mu nyina ma wu awie na nam akromfo nti enka titi na yempumai ye de krokro ye de bosoro na ye de abofom na ye tutu tokro ye ka hyem se ya yawie enkeja ba ye ubie krokro wo huri wo ato atwena abonten na enso akromfo nti ye de ruvers aba ye de sliding wan yi bi aba ni nyina achi no kyesa wo san de nade esan hyehyem enti wanka sa wodam no woda wo prison enam akromfo nti o wo mu nya yen enu ni wei ti we na nka tokro bi da ba bia what you say tohwebo ho hia tohwebo eho hia ena wi adofo ye hia na ye ba besom ena mia me baba ko daughter of Krobea na Asante o say father ewia me mo ha mi wogidie wa rehyebu se nyankopon ya dumunti ho ye na onu abedwafo nyina ye mamo afiri hapa nso nyankopon nya mo kese na ontutu muanamo enso emfansi na wiei isko banana eno o se akra ya Krobea Asante momiama ye ho ha enenso ya join Asem Beba Dabi dwumadie no nyankopon nya mo kese pa Stanley CEO Emma Perry J's fashion eno o se akra ya Krobea Asante kunsufuo yenso ya ye yirede awie ya ye krado ye nyina ye nkamumue na ye nsom ene Danny boat ene o se akra Krobea memo ahebru ene wie ye no wahia ene somo a wo besom no ye nyina na ye som nyankopon nya okese uta ene o se akra Krobea you always look young. May Almighty God protect you. One mom ho ban na one more omantias my Ghana and so ho ban and famaye and now we mean some holding oh so Michael and also akra Krobea ma hebru and then so ya seshia moma ye ma yon ho afinsiapa na yenchiachia mo ogoro mensa esio nyunufo ne nso abedru and also akra ya Krobea Asante enei ye ma wa hen na yensre osuru nhira osoro ahobambo eni osoro nkwahusan famamo Teresa na bosomtwe eno o se akra ya Krobea Asante memo ahebru wada mebru na umpom tesei o ye hoden osoro aye ne de Bossman GH eno o se manso aduwiafo na ya Krobea Asante yenso ye wa ha na ye tieu ena ye san so hwew enadai ye beda ye tiefo ase kire se ye kan afe no ekọ na wie ya nesa mete ha yi se wuku ada nyankopon ya adom de ye nkwa kyeyen na me sori free Otec FM afidie su wuku ada afi onte menka bio ewo afidie ne so kyese nesie afe foforo enti yetiefo a mo nso na makura yen masoso yemu na maka yen ho ewa akwanuasa hodo nyina mu no yankopon hyira mo obo ade nyam adom na mo nepa mo susu ho mo mpaya eye nepa mo bo mpaye fa ho no ommoa mo na saa nioma ni nyina no emrem awiei ye ba besom na mewo ababa bi ene ne ba akwada kuma wonom ewo manim ha mawura akwaba eja mewa tobo ohote say epacho erade adom me hoye ya no abie wa no ate epacho ye fra say awura epacho ye fra me Joyce Aboajewa epacho Joyce free hin na ba ha epacho mi free trede mepacho ehwa na wote nso mepacho ehwa nso na ofri me free trade but trade na metie wote trade mepacho ena wiei Joyce asem a ede waba yanim ha no nya ho abotre entu nsi mfimfini hyase na kire wasemu mayintie de na ede waba manim ha pacho na Krobea medase edikan medinkan etie medinkan achia Otec etiefo na masamba ma freshia pa ye joso na Krobea mpacho asem ede me ba wani mu ha no edikan medinkan masem we medinkan de atu
awofo a ye single parent no masem we made in kind ye two omfo omuntie ne yie no momfa mu aba na enya adesua de emfa ma omo se be ya asem atomi ebi nto awofo bia o ye single parent. Okay. Ana Krobea asem atomi ne nyana ne se 2021 lockdown no echi no na me yobi a me ye poultry farm me ye nkokọ 1 month na masoa na me de kwa echima se be ya me ma ebenya bia di fi se me ni oboafo bia me ana me hwe me ma ye miensa enti lockdown ni mu no e na ase ye se me ye mpie ma ye nye sei e na me nkokọ 1000 omu nyina be wuye sabran so da sike kura me nyina na me de ye se adwuma no ti no kwasem ahokyere beda me so paaye e obra na me kura mofra me ensa a be ma bia nka me ho me ana na me hwe me ma ade okunu we me pa cho na Krobea me kunu na ye nsem pii. Okay. Enti na me ana na me hwe me ma enti enkokọ no be wu sa na me ho kyere me paa enti afi me de be ye ensupa eko enti na brafo bia na omutwa blocks omunya ensupa na omafre ti eto da bia ba bi ombenya ensupa ombe frɛ me amekọ no me hwe keska se mekọ na mesan aba no keska betimi agiska ni nyina enti bi wo amekọ a me ma na meja nkwala no wo no wakoda ba bi a wo ko nsupa ho so an bi wo metimi di 3 days nsupa ho no me pa cho wow na maba enti bi wo ha me ba na nkura na ka chem zama ye ko ya danfo SMS ho ye ko ye no ode ye ko na na SMS fie ema ye ko no aduane ema no ti me nkwala ne kan ne sa no wo ko nsupa na obeba na mane a o made ball no me pa cho se omo ne omo namfo nom ko na na bi ho e ko no aduane ma no me pa cho to aso enti nkwala ne kan sa kire me no me hwehwe mu ahu na kro na omo ko ne ho no na Krobea man fan susu na ne se obetimi aye me bone ti se ne bone a ode adi mi to aso enti me ye sa na me frɛ o madamfo no na so ma aye no kore nkwala ne ba me o madamfo ne de na menimu se omo ko ne ho daa e mo no nso e ba omo ho nti no na enha mesa enti me ye sa me hu inaja me gusu a me ye madwuma enti da koro man ko ba bia na me ma ne be ka kire me se ma ye ko na fie ho no na akwala ba ko se e ma ye nsi fie ho bi na me se so se ma mu nsi fie ho bi mu a enye ho na me de mo betena aye nti ma mu nko ho bi ampa nkwala ne ti ase o mu jae hoko nti na o mu nko ho bi mu abaye boso me ba ko ti da kro me baketwa ne yare me ko pedro di abaye no me ba ye se nana abehwehwe me nti se me ba me mra me di osie yoyo me ko nana ho ti me koye e nana ebe ka kire me se wate se na kwala aba akwa pamo me ma na firi ne fie ho na opa me che o me fa nche no na onim de e ma na kwala no eye saa nti wo stre me se kwala ne ba fie ho a eye ni nti omo ne o madamfo ni nyina e ne ba ho eye ni nti e na omo ba ho na me ma no omo buade nti wo pa o masem nti minya nkora no na omo mra ne nche na ne workers a omo wo fie ho a omo ye adwuma no otimi ma omo nua aduane e de ma ne workers no nti wo sere me de na kwala na ye no me fa nche no na me man nkwala ne kwan na omo mra fie ho to kan meti as nti sa abre kra na ne ketwa na oyare no o renew ne health insurance e de maame o hene no me pa cha wan e no maame miska se me fa kwala no enko hospital nti oye no ka kire me se sisi ano ya be ye abusua nti no bibi ha me a me de me nka nkire no na da koro ene ye de ehia manefo nti me de na me nimu se nyame na ayi ohene na ma me se o meboa me e wo mabrabom ana me nim se sa ohene no wo bedi mawu enti didimu a to da bia me wo ha na ono anka sa afre me o e bia oba na wo ha mane mra na me nsoma no na mama akwala ne ko sa me de me nim hwe
wo mu a na wafrɛ me makwala ne meye sei mame na ma ne kɔ saa nti 2022 nim ɛna me bɛyi yare bi ana Krobea me bɛyi te hɔ na so obi pie ne so prɛko pɛ na ne yam ahye no na wate ahwe na sɛ ade kyɛ ade atɔ ne so wo na sɛ me pagya ne de ne kɔ hospital akora yi te hɔ a nti me ya na mabusa no ɛya na den ne hawo ɔsɛ ma me te hɔ a na me yam hyehye me so we yam hyehye wa den na waye ɔsɛ ma me kɔ school kura teacher ni kura kyerɛ ade no wɔde aba bɔ table so a na me yam ahye me afi na me ba na yɛ basa no kwasɛm te me start sɛ me de ni kyini apɛ ne po mesibre me de ni kyini asɔfo so kɔfa we bra na makɔfa to we na matɔ na Krobea me ton me honne ama nyinara oba no nti me ba no nti afi na mayɛ mɔbɔ ɛwɔ kuro ne so anya asɛm ketewa nti da koro na me amekɔ ka kyerɛ nana ne sɛ de ekoni te mesrɛ no ɔmoa be no so ɔno koraa no onim de ha akwala no na mabusa ne sɛ ɛde na ɛha nana ɛna mesi mabusa na ɔso ɔte hɔ ana ne yɛ mo hyehye no te didi ma na ɔhene ne sɛ sa me ba na ho bɛtɔ ne kakra ɛna ɔhene ne yɛ sɛ sisi a no wawie na dwuma no na oni obia a wɔno aduane ma no nti sisi a wahu mi a yɛ abusua die anka ɔbɛsrɛ me sɛ ka menyɛ den menyɛ aduane ɛma no kasa ne nya mu saa no ne ba ya ansa na me ba no ɛbɛ yare benwa no aduane ma me no edin kan ba ya ansa na ba na ɛbɛ yare na me ba no ɛbɛ yare okay nti na afi me na me no aduane ma no ɛtɔ da bi na me no aduane na sɛ me manya ho a na me de asoma me ba na de ɔmo kɔ fie hɔ dada nti ɛyɛ saa na me de asoma no na ɔde akɔma no wa hɔ na wafrɛ no ma ne me prapra me ha ma me na me de asoma no saa nti ɔyɛ na ɔde to m'anim sɛ sisi a wahu no sɛ bɛma bia ne makwam aduane no ano ama me no ɛna ɔde asɛm yeyi bɛto w'anim to aso wahu sɛ bɛma bia ne makwam bobɔba nti wɔpɛ sɛ wɔne metena na wɔware me nti medwene ho sɛn nti ɔka nam sɛ nana na papa pani te sɛ wo sei wo ne yere ɔse daabi nti me kora me ka kyerɛ sɛ papa nana papa pani mo te sɛ wo sei a wo ne yere deɛ ɛna na ka me akɔyɛ sɛ wo nya wo suban o ɛna yɛnya yɛde yɛ aseresɛm na ɔse na ne beresɛm because wa study me akyɛ nti no ɔpɛ sɛ wɔware me na me ɔka na me sɛ waka amate medwene ho nti wo mu a na wafrɛ me abusa me sɛ na asɛm na ɔde to m'anim no medwene ho sɛ nti maame nso me kɔbɔ me sɔfo bi a na me ne ne di mabra bɔ mu nkɔmɔ ama ne yɛ sɛ sei ɛna ɔhene yɛ sɛ mesi ɛde ato m'anim ɛna sɔfo no yɛ sɛ yɛmmɔ ho mpaeɛ ɛna me sɛ yɛ ma nti me start sɛ me bɔ ho mpaeɛ nti me yɛ bɔ ho mpaeɛ na me bɛso daeɛ sɛ ɔhene ne de me akɔ me bra pani a ɛnɛ sɛ ba sɛ me ware a ɔno ne betimi agyina agye me trade wɔde me akɔ n'anim sɛ wɔhyɛ me promise ring na waware me nti wɔpagya me nsatea wei no na ring silver ring ɛhyɛ me nsa wei ɛwɔ daeɛ nim nti wɔntimi amfa ne promise ring na anhyɛ me nsa wei ɛna wɔde hyɛ me nsatea wei nti daeɛ no na mente aseɛ ɛna mekɔsusu ho kyerɛ me sɔfo no sɛ sɔfo meyɛ sɛ mebɔ ma wareɛ ne ho mpaeɛ no sei ɛna me ho ɛna sɔfo no so ɛyɛ afia abaifo na ehunahuna me nti no me deɛ menye ntum na me ne ɔhene ne ntena na ɔbɛboa me no ɔno ankasa wɔ study ɔhene na ohunu sɛ ɔware me a ɛbɛboa na nka wohunu sign no sign ni yi kyerɛ o clear okay ɛna sɔfo tu for sɛ ne ntena na sɔfo deɛ ɔno deɛ wɔahu sign bia wo na abɛhu yɛ to aso sɔfo tu fo nti ɛba saa na me ne ɔhene ne tena yɛ wo ne kɔtwe mpana me pa kyɛw ai me ne kɔtwe mpana ɔpɔn sign ni nyinaa akyi no wakɔtwe me pa kyɛw ai okay sɛ me ne me sɔfo di nkɔmɔ na kwankyerɛ a wɔde maa me intimate ase na me ne tena yɛ okay nti me ne tie ne mu na me ba ne bɛhyɛ yare ase one ɔhene ne tie ne mu no me ne tena bɛ 6 months mu na ɔba ne hyɛ ase so ɔyare ɔte hɔ a
na ne yam ahye na eto da bi kura na se me soma no hene ne ho a akora ne timi ka kire me se onko but me na ye me se eye nkwala abone sem ntina matia no woko sa not knowing say papa ohene no enkwala ne kofie ho no na ohene na di nkan atwetuo wa akwala ne so ne nada watwetuo wo ho so me ba ne so tobu ohene na ye den watwetuo ewo me ba ne so ne nada wo hene a obenya mfie be sei me abra me ne tero ka kire me so wo 54 years me ba chawan ena sabre na oba ne so wo sei na me ba ne so wo 13 years na afi no wo 14 years 13 years afi no wo 14 years me ba chawan ena wo so wo ye den watwetuo akwala no me be hunu ye na akwala ne ka kire me so ohene no atwetuo wo ne so ena one ne daaye to aso enti that is wedi nkan aye saade no ansana obese me pese obeware me me so minimo hye ena me ne kotenae enti eno na started sa akwala na yare na Krobea me de me ba ichi ne na kade me bobi pa wo bebo kade me bobi pa enti me bobo sa aka na afi na ma bre me ya me ho hwe ya enye yi sa bre ni mu so a akwala na yare no na me fie wura eso sa oje ne dan afi me hu de me ye me ho ti miami mu kra no na adwen ya da metirimo no na enye adwuma enti me ko bo ohene na maneye se me dan time aso enti me sere no omowa me no mpe baabi ma me na mentana na esan akwala na yaro enti me huska nyina sama to me ho ne amanya satam na wunya alai no se de asie no me pa cha da bi na me nya alai no to aso ampa ohene no ka cha me se me mpe dan do be han ama me sabre na yete ahene makokobin binya dan ni bi wa ahene makokobin o se da bi ahene makokobin de me mama ntana ho no ohene ne nso te ahene makokobin hu bi okay e ho de me mama ntana ho inti pe outside ahene makokobin am se na kokobin ha na matena aha na wo hu me aha na sebe se nipa nimia bibi to mea menya boa for am san kwaye ho baabi bie ma emmoa me o se da bi de me pene se obetu akọ baabi foforo na metimi aba ho na maba abesram ampa ntimi konya adan wotrede na metu ye na mekoye ntimi konya adan wotrede metu ye a mekoye no so on the tua adan ne kama okay na metu ye na mekotana ho ntimi kotana ho no ye da ye koye a ye frɛ no ka kire nse ye tu yakota abla no watu kwan ntimi ye tu me frɛ no e ka kire nse ne ye tu na osi yu ntimi ka eska kra ka ebe fa me ne amakora no ono ani tua aka na me koye ntimi kodu yi na me frɛ nse na ya bedu o no se ye da nyame ase me ba behwe be bia motie na me si yo mate emu ho me frɛ papa ya onfa me de life frofro no hu se ye me a na waka te me frɛ na onfa sabre nso a me kwatena trede ho no na me nya adwuma nti ka pre na me nibi sabre nso na magigi loans na me de ye adwuma akwala na yare ya me sikasam aye basa ma me de banks ka enya asam ketwa in fact me ho kyere me nti ma me be yi mani ma ne say after all nyame nko ane bem oba bem aye me sa nti me yi mani na me call so say me try na ma ye madwuma bra me te a me ne entie no na me ye madwuma dada nti me hya ase na ma ye madwuma nti me start sa akogye bosi afro na me de share madwuma na me hya ase nti na me ye nkokɔ no na me san ye pan no ka ho nti se anop me sore ahomache na se me de pan no ko supply na me wia na ma san be soa pan no ma san be soa nkokɔ no ma san de kwa echima sa na kora san be so yarem na asam ketoa ti ma me ne brei fi se o sha ase yare first me di ni chinya ma nya poma so ne poma so bre na asan ba bi mu afi me hu de me ye me ho enti me kwa ha ne ye de ahye na akwala ne da ache na obonefo ne pese wo se na afi obi a wo de oka te da kora me tena asena me se ade na me ankasa mentena ase na membisa nyame na me hu de nyame
ɛbɛyɛ me nti ma me de me yɛfono bɛto hɔ na wɔtwe nsuo nko ana me nomoyɛ ma nidi me sungu nyame so sɛ de ɛkɔso wɔ me bana brabo mu no me pɛsɛ me nti wona na di nkyerɛ me na afɛ de ma brɛ sɛ wontimi mmoa me na sɛ me bana ho ntɔ ne de a ɛne wonye me ne me bana nyina nkwa emfiri yensɛm na afɛ de ma empire boy no empire me boy no oh me yɛ fasting ni wie e breaki me krada me menda ade akye dwoa kwasiada edwoada ebrada ukuada yawada me da ho awia kete na abafra ne ko school ena me son dae se me ti baabi na me somma no na me isu ena me hia papa bi ase wura ade na wote ha na wusu na wo boba na sei am se da sei na ato me ba yare e woda ye ni mu me pa chawan me ye na hwe ya enye yie ti me sraw so obetimi aboa me de a boa me na sa me ba na yare ya mame ti ho apɛ na obi sa me se wo ba na wayera no e na wo hwehwɛ no na me se ane o se besen ye nkɔ me kɔ kyerɛ wo ba bia wo ba ne wo e na wo so me nsa ni wo de me wura dan bi mu ode mi wura dan no se wura dan nim na kofa obanana na me se mi wura dan mu dan kakra kabi na nkwala egu dan mu ho no enya nkwala ketewa enti nkwala na egu dan mu ho no ye dissolution tape akyekere obi ansa na no ne nan no wote ho no wamoa na ho e no wote ho ti mi wura mu ana mi ko hu me ba no mi akyekere ne saabi e na me bam me ba no ti me bam me ba no e na me de pia bonten e beto papa na papa na di sorry apaso etwitwa ade na ode ne nsa sam akora na anim mprensa na so kofi a busa oba ne se wone nana asemesi e de na wo mo ntam ho na me ni so teme daye ni mo me ho kra ya me basabasa daye ni mo nana e ho na me ni so teme me da ho din awia kete obia ni fie na fe ma ya basa akwala ni free school ba ya no na me were fi mentimi amusa no ti ade achi fiada anadwo 2 o'clock me da ho na me san te ne awura waso den me ka se busa akwala na sa no wabusa no te me ne na anadwo 2 o'clock na me sorry na me wura me ba ne dem na me frɛ no na me de ne beta na me mpaso na me de asɛm ne to nanim e ho na me bayi ho wusu sei anadwo no wo su e ho na me de ne ti me mo ane hye me kokom na me ka kyen se me ba no no kora wo mu bia on kan kyerɛ me na makɔ baabi akɔ hu nti on kan no kore e na me ba na sɛ ye no kore na ne chempa na me si me tie mo prekɔ na me si na ne ye dai e chempa na e na me si enti na ne wo chempa na me ne na chempa na wo ahu ana o se ma o se me kan obeku me na kani akaba oba ne se o so o kan obeku no ohene kro ne se o kan obeku no na de di kan kra o ne daaye no wo twe tuo wone so e no ne daaye me bisa akwala ne se enti mena ne tenaye no wo san ye bio o se ma da obefra wo se me meya ade ma ne bia no adwuma wo ne meye no wakwawe no nana kani akaba enti me bisa akwala na asam ne nsene me enti me fa ne tena akam na me de ne ba madam fu bi ho e wa hen makokobin ba am se madam oba na asam a wo kani o na me de me nyinni enti busa oba ne yie se nya no kore de maso ho da ye hu de nanso e bia na nya no kore nti se ye no kore a busa oba no okay madam ne busa na de akwala na ka e na wo ka te ho na madam ne ka kira me se we ya asam kese e san ye hu to no ankasa kora no onim de ye be ye sisi tina de be ye ne se e wo se me frɛ ne fon so na me ne ko de ho nkomo ohene no nti me de life for frɛ no
na onfa ena me ye voice message na me de send no ena me ka chense sei ena me hu nti e be ye better say obeba na yaka ho asem chense me frɛ na onfa no se enu nti ena chense me frɛ na onfa a opia ametiko e de me kɔ hye trede no nti me ye voice message sa de mana me ka chense say wa ma me anka ho asem a e ma mabusuafo aso ate ne ye hu se de ye be ye no nti me ye voice message ne ma no ena me push voice message no e de ma madam fo baako ene madam fo no se no no kro kwa abrochire me kra na me nnim nti me push ma madam fo no sa na madam fo ne friend phone so ena ka kire nse se wanko pe bibi anka nkire Joyce ne ma juma medi wo so wo yo hene a wote akonya so esan ye lawyer ni de me yakra na wo ye lawyer ni o hey esan ye lawyer ni na wo de sa de we wote yo hene a wote akonya so na wo nim sa de we nye na wo di Joyce ne ma esan so wo hu se omu ni binti na wo pesa wo yo omo sa so wanko pe ho amamra na wanye na omo ho anto omo asisi akwala ne yare ne maame nso ahwe ne ya na akoye nsem bebrinti madam for ne trete no je ne me wo ho a no frɛ me fon so na obi sa me se me we na me se me wo fie wanka nkyere me se wo ba fie mpo enti me wo ho akwansi no frɛ me se wa batere de na me wo hemi me fa ne nko fie e ho na ne bi ne me kasa ise e ma me fa ne nko fie ti me ko hia no trade filling station bi e no se ye nko fie na me se me ntimi ne nko fie na baby a mete no me ne nipa bebree ene te ho me nua no so bebree aba me nkyɛn ntimi emfa ne nkofie bra na me hia ne so obeba me fie no me frɛ na wa mfa nti ho na obu mane mu kotodwe ene wo pa me kyɛw sɛ wo srɛ me wonim ade kore ba ne so a ode yes ade o hene lawyer no na abu nkotodwe obu mane mu kotodwe wa abontene me phone ayera nka me video no wo video ne pa me phone ayera na ye me ya me video ne pa ene wo pa me kyɛw na me ka kyerɛ sɛ me kyɛw pa na wo pa me no enye me hwede me pa ne se me ba no eho beto no me ba ne ho to no de ye wasa wo ye ohene woni mama mere woni de ye wasa wo ye na akwala ne ho to na vi mi anka sampo me so me ho ye den e beto me enti no e wasa wo ye na ye ho to na o se wi o maka awate njoye no bi sa me se ne nkwala no sa abre no me ko me ne one ni nua no nyina ne ko ye ne ko hia enkura ne hu na no mudwane ye me friend nkura ne frɛ se omomra o se omomechia no enkura na amada die ko ofie na mbisa mbe se na ade na ofrɛ wa wanko o se na ma obi o se obeku me de eye den na maben no ebi okuretu a me ye den ho eneja okoye na asɛm me ne wo kan efiti saa da na ohene ne ba ye obepa me kyewo no bepem nne me hu nane mo biem me hu nane mo biem enti e ma me de asɛm no kɔto na danfo bi anim wa hene makɔkɔ be ho sɛ sei e na ohene no e de aye me e na danfo ne kora so no kora asɛm we agye ne nsɛm sɛ ye no kora pa sɛ nana de sɛ dimia ono Krobea careful e wona na ho fi so ono so wo mama tina danfo ne yamo hye no nana sa da na me kɔbɔ na danfo na mane asɛm no wa hene makɔkɔ ben a me kɔ fie no me sifri ka mu a me kɔ fie e na me kɔ patre e na me tehweye e na me di me sisi pim form first no so na me mu odu pa yare na ma sisi a me so atisi na me di me sisi pim form na be 30 minutes na me nya obi ampagya me na me da form nsuo to na e boro me ti Nyankopɔn adom e na man bi beto me kwam e na wo pagya me na wo ye me nkakran no wode me kɔ fie no afi me so maloko me ba na yare me so maloko ti na kyese e wo se me san start se me san ton me ho neama asa me ho yare enkokwa na me yen wo me sa abra na me kura dayhood already 2 weeks 1000 ena me kura layers a omoto 96
ɛna me say kura omo a omo pagya coxa omo pagya kakra be 6 months and so 100 na me ko feska e de afidi moy da ko me da soro ya e mo ne nyinawu egufom ba kokora nka e mo ne nyinawu da fom ba kokora nka nti me ko hu ye me wera ho ye de enso omo a ebe me no ebe hu a asem omo ka kire me ne se e bia na nkokọ no age me ne me ba no enkwa nti me susu nwene ho obia ba no be hu a afutuo saa ene wode mame nti menya arehemu ena me twekire nti didimu a me yare ni mu a no na e wo se me san pɛ ho pomesibere na obi a kire me ko ha aha na me ko okwa asem na ye omuhuhu a minimu se bia me kan ya ye boa me ni ebe wi akire ayedi kwa ha makọ beye ahodo beye 9 se num ni nyina mmoa ankosi aga ti afi edu baabi na maban mabu obi a kire me baabi abiem kra me se me nko biem obi a kire me a me se me nko baabi abiem ena me de tete ho ena nyankopon ye madom ena odomfuo bi e kanfo heba pras e de maame ena menom na heba pras die oba me fia me ne mabusua eno ane ye nom ena nyankopon ye ya madom ena metimi sore etimi sore ye baabi baako bi a me koye nti nipa na na owo ho no em se ofiri ho no san call baabi foforo ena san frɛ me se bra na meboa na baabi a na me wone de na me ni option bia ena me se yo mate ena me san de koye ankosi baabi a wan na kire wo ha me pa cha madamfo bi na kire me na me tie mu enso esan se makwa ha na me nya pomesibere ni na me ni gidie bi na de na hye wo nkuran sa afi madamfo bi na hye me nkuran se na Krobea de se wo de koho na se na Krobea ntimi amoa wo de a ene maame na che se wo bewu enu nti ena me de ba ese na Krobea me sra boa me na mabre anya asem ketwa se nyanyame hu mobro ene ne bambo na wo me so a kanana kamewu fi se me bubugu ho na we ko school ni nua ketwa ena na hwe me na san akwala ketwa na ohwe me sisi akwala fe ne wanya 15 years onyini asan se hwa akwala na hwe me nti ama ne school sem kora ye basa sisi o betwro BEC enso enkoye minti akwala ketwa obesore anopa na odi nsu esiso ede amiamia ne maame apepa ne maame ho asana wako school ofri school ba wakogina traffic mu akoton nsuo abeto aduane ama ne maame adi ana enye yize ma brankasa mabere die ntina ne waba ha na de ma ba ha nyina ne se musuo na ohene ne de asoa me ne me ba no sisi a promise and fail we ya maboa wo emwa ma bisabuse mpanifo bebre ya na chese eya pama ode abeto me ba ne ntamu a se ya anya ho amamara ebedi ye chi ye nkwanda nyina o pese ye nyada na emo nti me pese mo moa me na mo nchi ohene ne mra na amamara wo se wo ye na me ne me ba no ye nya ya hoto no onye na me ne me ba ne nya ya hoto ababa wa Esa Smith obo nyumbi na one Morris Babyface ene boss anyum no omo hyase a ose ne bambwe ne humobre ne bambwe do so ma minti no ochechira na awai onyame bambwe do so ma minti no obonsam chechira na asane
wa unum sa anyom ne to mame onyame ahomba do so mamie o chichira na wai ne bambwe na humobre ne bamba do so ma mintino o chichira na sane ne bambwe na humobre ne bamba do so ma mintino o chichira na sane eyo nyame humobro ne bambo ena ekurikura saba ye munhwe enipa odoma nkoma kasa kire ye ni o na ya ye ni ankasa no ye ntie osofu nye nyankopon your pastor your elder your whatsoever is not God onye nyankopon nioma ni bi wo hono mo a odoma nkoma yi kire ye ni a na de obeyi a kire ye no yabakwa akwakire ma kire obi no abu na nitie de akire ye entini akwa akoto amaniem odoma nkoma da bibia di de kire awurabai na wanyi ono a ne ho ani nam se wafa ne sofo se ye ni nyankopon ni nti odidi sofo ne kan ye so eno ne hawa wote hey the genesis of ne how the genesis of it ene sa sofo wi okokire da ye so ni mu e de kire no wa tua se da ya wosu ye wodoma nkoma de da ye so ne kasa kire wo aka kire wo se papa de ka ne hye wo no amahye sofo se kotrai enu akotrai a hwede asio mama akwada ni nsori nyina ho na me hwade bejina ha abaya bejina ha ayejina ho sesia wadi mfie sai pacho sesia wanya 18 years ko 19 ti nana oyo ohene lawyer no pacho ohene a osaye lawyer oya akwada we sa de no se no wo mfie sai sabre no 13 na woko 14 13 a woko 14 me pacho ya mama akwada ne ntena ha mesrew akwada yei katananim emu obi hu akwada danim mama ne ntena semame ena wi lili dia enu ose nana ya Krobea Asante asemi anohio benkasen enu ose na ya Krobea Asante by the same time no mami odi na ho kirechi wodi na ni kodi sikachi ohini ni betumi aboa me ehonso ene kofa asasem we ba yo benkasen wonsu dika it is well enu ose Krobea ene nkomo amudie me wa Madrid ena minsu mi follow sa case lost boy ene ose hey nana ohia ye fucking yo sankanya sa sebe enkasa asem we enkensi Teresa na bosom twe no say hey nana Krobea nipa Judy eyo nyame humo bro ne bambo no enti eka ye ho boa yen sa asemu a shiba ono aka ye ho boa yen emi etumi sofo o say I believe you can also do this one too for us yeah definitely ewurade ne ye boafo yeah obeboa yen chese enye easy oza yaka nyina no mimbusa wo hini ni din yaka nyina no mimbusa kurokura wodi so hene mashada o mashada mashada ebeduro munya abotra mame bibi any offense ma asefo no se Krobea abrabo we enye easy no jedu brefo anybody offense for no nana onum fa wuni agro erade nyankopon nhirawo na onye okese matie buru onhira wonso abaya ohote say pacho nyame adu okay say kura wanya 18 poni o
na je se wo study a 13 de na ye nwedwe Otec 1029FM. na ye nwedwe ohene no na woni ne twempana ana se odituo siw so ne oda ye nti ene be ye te se da bia na ohwewo Ipacha odituo ni si miso ni ntia. okay afi ma me hwade he obo na nim mobra wode ne nsa sum na no asam na wura obo ade amo ya ne hu hwe nya yeti woti akodwa ni wura de ne nsa sum na no din wote ne ba bi no ohwede ye koso areho okay abaya mami musa o se eye den ena sa hini we wonya akwan ene o dai emoni di ansa kire me say yo ye nti a wonya aworewo Pacho mene madam fu bi ase ben kakra nti tembia ko madam fu ne honom ne akodi agro tembia madam fu na mene ne kosuba ne wani chen no woni nim chen me nti ye ko ni fi ono ka se papa bi wa hanim so betan nansen o se ye menu aduane ma na workers no nti tembia ne ko ni fi honom ne na kwa akoye aduane na ma workers no eto azasa nti last time bi me wo hosa na obefrɛ me se mezen ko be pane dem ho man papa no pachan na me fa mo nti me ko ne de ne hye mo mienu first one de na nsuo bi na o se me nko no akasa ne bedroom ho na nsuo ni won nti me ko na nsuo bi ni na be sa ka se na pacho nsuo bi ni anum se no o ko fa etio ni wo ne bed no ayi bi won chen e kan se drawer bi won chen so o twen drawer no yitio ni se de me ba be ne se onim na sa o ka chi obi a meku hu obi a bi ene man nya akwan aha nti o kan se de me ba be ye no se wunim na bo obi amane a meku hu obi a bi o na ye den bi o to aso ene ma ebo mi hu no ne me dai ebo wo hu enti ebo wo hu no o ka kire wo se ye den se minim na se me fian so na me ka kire me maame na se obi a bi o betetem ya mi ko school ana se e honom na do be hye baby obehye ambi obetimi ditio na abome okay enti wo ka sa wie ye no wo na woro wo ho on ne ka sa woro wo ho ana ono a na woro wo ho o woro wo ho enti oro wo nyina na okratio no oditio ne to bedness no me ya sa me fema so oni na so do saka tuo na enye papa ma me ni umienu wa ahanum se ka wo ye wadwen se wo fatuo no okay enu owro hu wie no de to bed ne so enu owie wo wie no ye dey na ode kan say ne boxer epepa me o de pepa wo ho esa o mani hu gu mu moja na me hu se ba no de ne boxer na wonye bi da into what the rape the breaking with virginity. Hey! Nana ringa. Enti ono ne odawie ye no enu ohun se emoja ahyase eba. Enu ode ono ne boxes eye dey. Ode be pa me. Ti ode pepa wo hu wie no ka de kire o. We no se me nka ya asem na wa ka kire me no. Mi na me ka chi obi a me nkwa ne da e kan se me nkwa na se mi wu ano. Okay. Enti wo free ho a ukọ fie no. Wan ko bu obi anso amane. Die ntia. Ala me ka asem na o kan se me nim na se me ka chi obi a me wu ntina me suro se me ka che me maame. Na usuro. Afemi ansa anhwe every hono after so wodi tuo gina wo so ewe wo no. Wasa koso awewe o. Enti so obekan a ubetumi a wo we wo dodo be sen. Agenda mitimi nkai. Hey, ani adoso wo we wo bebre. No obi di tue siw so edi nkan awe o dia break u virgin de ne boxer shorts a paper. Eya den wo sanya wo we wo bio. Mma mesuma mza memfa aduane ne nkoma na. No ebi was me fa kwesi ne dem ho no ebi was ne ho no. Se mi ebi mi pia o se blabe ya de ma me nya akọ sky de me ka kire wo no. Ni na so ka chi obi a me ku. No sa ne mada. Eno so ba onka.
ni nyinaa nso ɔwe a no ɔma ne ho gu ho nsuo ne gu ho na yɛdɛ no anyem no ɔma waduro nom last time bi no ma me aduro bi ba me ni ma aduro kro ɛna ɔka sɛ yɛndɛn ɔka sɛ me no onomoi na te sɛn na nketewa mienu ɛna ɔde maa wo enti na kyɛ sɛ wo wabɛyɛ ne gɛ anaasɛ sɛe ɛndeɛ wonim ɔrewɔ ɛne ɔne wo maame twe mpena deɛ ahi ne di nkan bae odi nkan wie wo wie ɛna ɔbɛpɛɛ wo maame wadamfo na ɛnam ne so ma a wohum saa ɔhene lɔya wei no woka kyerɛ wadamfo no sɛ deɛ nanade ayɛ menie adɛn na ɔno nso wanka nkyerɛ no ɔsi sɛ me mo obi ti a obekume ɔno nko ana na ɛte fie hɔ bacha ana na workers ba na workers na yɛ ɔmokɔ ya workers ne kɔ ɛyɛ deɛ workers ya adwuma bɛn na no ɔmo yɔ tiles for ɛna mason for tiles for ɔmo to tiles ɔmo bɛto de wɔ ɔno ne fie hɔ no no onwie dan no onwie bacha aw ohia na mo anwuno yeah ohia na mo anwuno awie ma bedwafo wa ha mema omo nso nsemisa akwanya ɛwɔ saa nkɔmɔ a yedie ho Korans and was her story no clear to me o de enye clear man no atwere de ato ho me ade aya na mempenie wa wo se enye clear to you wonso wa musa kwasin bia eno anso atwere ato her story is not clear to me edidie na apese ohuru twere no mom to ho na makan no na ya semisa de ama no Nana Krobea favor nie sa papa we pa de sese ye jeli no die sasem kra no die sasem kra nie aden na wo awurai wo ye wo sa de no eso wudem ana se de enti na wo ma me kra soma ho a wunwane na wunya na aduane nso no na etwene mpra onfa na ade enko na nso ya na wo de kɔ eso wudem na se wo kɔ wo ka kire wo se ebi a wo de aduane na kosi hwawie o ka kire wo se san kɔ me bedroom ho a pie dwane ada na wonya sa na still na ko wura bedroom ho nso se onu kwa ne wo no ntinim siro se bia otutuo no bia nte wa bonte kwa ne dan ne glasses nko a glass nko a ti odi hu to wo so ntie ne o kan ya na wo nso abode ti frida na odi tuo gina so ba ko ne de aka ni nyina de wan fatua nyina wo so bio ni nyina wo kan ya kai na anu asem no na wa abode sa nete no ma uska ebi ono ma be say 50 cedis 50 no de amount ono da wi anu amount 50 nye sa na say bi adam me ko no no ebi obe e kan se me hia na abonten a no mama 50 cedis me ko na me ni me nua na nkoche na da no a wo hu se de nana ene o maame nso etwempena no ubisa ne de ana o kan de na kyerɛ ono ne ka jem so obeso wale me maame no me si yo me de man ka hwibe na da no we mbusa ne se nana se me wo ne me adawo e na apesa wo ware me maame ne beyeyi ada no we mbusa ne sa na wonnim enti sanya wo maame a oso ho da ye de a na wonye wadwen se nka bebo wo maame ama ne da abaya meboa ene ese so wudem anso wudem kuse ate etiefo ni ade hye mabedwafo ebebam na ansana no mesre na makase
memma munyina finsiapa da bia Dr. Ebenezer Ajamai awia ma menchiachia wo ene se mechia wa enye ne bone so ababa wa Joyce aboaje wa wote hai ose nana Krobea senka menhia hepa plus pavi plus mosa enka eto de din ene de maame enti onipa da sani awutie me na awia yei eya awon so ma hepa plus pavi plus moso no enka wasem emfama wo adofo aduro ne ye the fearsome 3 aduro no eye pa se wunya bina se wono no mo a ye woni nsuo ye wone topa ye eboa ye woni padua ni mu adwuma ebo ni padua na ho den ho ban enti da ne da yare ntumi ntwi mfa so ene wutie mi se yade bi etetew na hawa kona koto hepa plus pavi plus mos lobi na aduro ne ye ebeboa wo pa mo amuni atenka mo amaye mrempem mo atai for the tete mo wo yaw bi na nipadua ni namu esichire yade nie mo jabrusuo nie waye kese bi abrusu nti mo ja no entumi mflow ye koto sa aduro bi nanom se wonom na wonyare mpo a ebo nipadua na ho den ho ban eto pampim barrier de fa nipadua na ho den ho se wo yare a ententem yade no beko ama nipadua na gina brane hepa plus pavi plasmos ejatuato bebi eto oduro bia no kwa ubeya bi wate emfa nya akwadro Fred Dr. Eben ye number ne ye 0542 77 85 72 and 059 13 67 898. We are Volta Drill Limited for Abenchiachiamo. Ayaku, Odu Abega for Abenchiachiamo, Volta Drill Limited. And we are no yet your tunsio, while who pay super pair 2 fee ho, and now with Jubamu ho, Ukronimuno, Mekanfu Volta Drill Limited for Edemau. Omo ye adwuma de mawo no libilibi no labalaba wo ye correct job ene de mawo Volta Drill Limited de entia da me kamfo ne ma manfo ene se onum wa nimdifo a wonum nim de e wo nsutu adwuma de mu ba kono no mienu onum wa kramfidie firi amahodo so de abaga na ha wadwuma no he se hoya afrom wasase aye kotunsuo no anwem hoya abuom se ne hotie bia no ebedwem awurem akwa asase na yase akotwinsu pa de amawo Volta Drill Limited wa man kwanche fo bia betunsu ama wa hu wontem wo bra wo bre frɛ wono wate ombeba be sie problem aba unsutuo ne wono kama no de amawo Volta Drill Limited. Omo wankrabata wa hojo da ban ha ho no main office ne wo. Sa wuko sudwan tachima ne do ma nyina nso a wankrabata ho. Won number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210. Ewie Dawood Herbal Hospital. Jeso krapa ene wo anuanom ne adofo yi papa no a ode Dawood ointment ene Dawood 360 capsules a mprempren adwuma e bonya asem ketwa no Dawood ointment ne ne capsules no adwuma e bonya asem wa wono a na de Dawood Herbal Hospital no aba sa yaresabia yi amanfuo nya woni ahoto amanfuo bose ma sebe awo ho aye won no enei watumi anya ba no bi ato won na so mema wo mema da fom bem no ye ne hwie nya yie no ene apegja woni ya na asikyire yade bi enodua yade bi mujabroso yade bi etete wo no ene wanyu ahoto ene namu yade abeye stubborn abeye ziba ewo abrabo so a watiti enkono fa ho bra Dawood Herbal Hospital na papa de beboa wo se wanya prostate mu hawo sebe fibroid ena etete wo ana sasabro nie sisi yade nie woni traditional doctor Dawood no ankasa enhia ewo ejeso krapa edane enka ne na Metro FM ni wo no sa da no amu ana papa ne wo doctor number 0244 88
6437 ɛyɛ Kwame asɛm bɛn na awie yi wobɛpɛ sɛ wobɛbusa maame busa na metio na maame na asena yɛn kyerɛ tiefo bi maame bisa me ofa asi kra bi yedi kan tam na wodi kan ko papa ni dem ho no a ko se be pepa ho na o si nsuo ni ho no Asem Beba Dabi o se koro no na be di mu ho no me bo oba ye no before baba twitwu no asem na o de nta kom acha dabi o wo ho no o fe wa no acha dabi anu an so o wo ho saa acha o ma o se to aso mprodo se sika se ya o social but ya o mo sika no o ma o do se na na o ta de ma o Asem Beba Dabi mbe miensa na nana o no da ende wuntimi nkan ende dɔɔso o se dɔɔso wo we ne pa wa we 50-50 sa sika kese pa o de ama o pa e sen 100 cedin ko ka sem fa kuma maame o ka se fa kuma maame ene o ka se o nuni an nkoche eno ukunu ya wasan re obayi time na obebu nkotojo wa nimu ho no aseme na aka che no police station one pacho obebu nkotojo wa meni mo pa me che no na me ka che se me de che pa na o pa me ne de binni ho ayi bia na de me pa ne se mojafra o ne me ne me ba na di no o me ya amamre na ye ho ntoye sa na me ka che no na obisa ne se denti a o ye sa bibisa na o so onim de ba ne so a e ma ne ye sa o twa bia na but onomu basa sa o hye me hu ne sa obehwem kura na akoye twitwekere we de kusi akola so twitwekere e na ode akoya akoda ne sa na ode ato aso papa nani so hye pa o yo bi odadin sa asama mekan wo hu papa nani mu a o fa nsusu no o dwan din o fa nsusu no na wo so time na o ka se o ti ase ma no wo so o no da bro so bebre me bwa Sunday nempna eja kwa be die nti na obusa sa question we Sunday nempna mempna de esa da be pe na mewe me pese me we to aso da bi akora mewe na de ntia me bisa sa de se odumi eni okọ high dan no na me de ba ho odumi eni okọ high dan o hia ma me ni hia no o fra kwa na omba no adinki ahwe bi ya fine on na me na atuna ekọ be 8 to 9 months no ahwe bi nti se obi ka se obala one ne dara odi ye bibia obadi adi sa na me hu no se bibi sesai so on se o yakula so de ne boxer na pepae nti odi gina ne bibia obadi adi oyo hinu at the same time wasan ye lawyer nti okra ne kwa da wie no papa na ero ne boxer mum o nya tissue bia pepa wo ne boxer na o de pepa akra no ase no mi me fa se o pepa boxer no ye o de o tuwie ana o de koche ba bi o de to ne bata so no na me da se den anka wo pese oka mi ankasa mi mu kora no anytime bia na me kɔ hɔ na ɔne me yɛ saa ebi wɔ hɔ timi ɛde ne hanky ne boxer saa ɛde ma me sɛ menye mfa mpepa me ho but me kɔ a me boa me ho nti me ne da wia na me ame de me napkin na me de asiesie me nti ɔde boxer ne ma me na me de ahyɛ ne pillowcase ase na me mfa mpepa me nti da koro bi ɔne me da wie ye no and on one cassa one sorry and frame so and or then the boxer no a pepa me ho enti me oh yes ano e ma dwen bi e ba me tirim sa da no so ne last day me ne die a me ne na nhia bi e be pem ne nanka ya ono de ma se je na fa boxer ne pepa ho na wonye o de ma me na me de ahye the pillowcase na me ankasa ma use me de ba we de ono ada so no ne ho abawie ehyem na no ono afa boxer shorts no enti me so me sore ya me kofie no me da ya ade chen ya me kofie no ena me hu se boxer ne gu ne kwan ya no na me fa kofie onso fa ko me ja e ko tu because oh yes ade na adwen bi ba me tirim me anga sa kora no na me da ne nchen no anajo no na me ntime na sa da kwa be da ya me so ye ne se me so da ye na me mawu de ma me nya adwen a me de fa boxer no na me mawu ena me mai ene nam kokobia bonten so no ho aye fi ena o mu su a
come de warm po be cracked and more or munya. Me some my crest come de Casame but me money or Monte. Intimate so sad Diano as a me soon or Diamuna the Pia Bonting. It's a Pia Bonteno, and we saw me say a day. And we saw sad dance and also as a walk casa. Intime a mammy ye Diana Chrene say, Dia Masuni. And also empire no say, a be sister. Na said you will see Pemmy Mayor Sammy, a bed then and crying back one which woman to me free, ni fear why me buy me fear. Na me nkokwa me yen o ma kokko ba tan a wapai 9 wawu ebutu ne maso. Hey, enti me wo fa asie na odi nkan ne yes a odi ne boxer ne pepa ye no. Se wo kɔ hɔ na se ɔne wo da wi a ɛno nso no ɔno a na de ne boxer pepa. Ɔno a na de ne boxer pepa. Ɛno nso ɔpepa wi a na boxer no ayɛ ne den. Owi ɔdigu cancer baby a drawer no ho na bi won so ɔdigu ne bath house ho. Hey. Yo. Ohini lawyer. Bema yesterday na baby akoko ye na anya yi a jata ne mba no de. I swear. Obo, Akra. Ye na apese obisa. Akra me da se era meba. Ade na wakɔ watwitu one wada. Wo ma me soma na akɔ bi a wo ye wo saa de. No ma me soma won kasa wongo. Ebu a me kasa me ngba ma me won ti ase. We a wo kan se na wo ma me nti ase. Me am se for won kasa for wa de ko. Oyo se na me mpa soma sa na me ye kwadwofo sa. No wo tia me na ma je ade na me de ko. Ma me anokre se wo be brebi usoma no ka se onko ma wo ne kon se de wo kan ni. Eba cho enokre sa na minnim die nti. Na me ka se bi asoma akoro no wo mpe. Nti na eba asa. Awura woni ne tena ebe wo ye wo sa be bosome sai afisai. Ohene no wo ye wo sa mpre fi bosome sai na sai. Min kai din. Wo hwe beduru 1 year afi. 5 months. Bia 3 and I say 4 weeks. Ebra ohun wo maame no enyina na oda so no ye. Me ba jan. Na wonim se wone wo maame ye bibi sa. Na wa hunu bibi sa. O ka kire me. Wa na ka kire wo? Papa no. O ka kire wo sese. Ka jam so be so wale maame no ne tina am see you. Na afi osan ne woda no. Na ndi wantimi amisa ne hwe. Acha da. Se watimi asi ne bo aka kire wo se mpese me wale wo maame na me ne tena. Na wone woda no. Na won TV bi ada se eyachi wade se obi ne wo maame ene ne babeda ye chiri saa enye se obi ye saa won TV bi asa da wo nim die mu no pacha davi nti wonim se ye normal se obi ne wo beda na obesa na ma ebrekro na wo maame da na nim se enye hwe pacha saa na wonim no pacha maame enti won so no ebra wo ne papa no esan ye no won bi wa hunim ana obi bia nkyere wo se ususu se ebia obetimi na oba no aye bibi se fi se oba na edi kan ofie o me pa cho de bia no de manwe sa se ntine se sa bre no da se uhu me ba na se ye ka kyerɛ pa se ohene ne me ba na ye bibia wan kasa kra bagie akinye fi se be mi ngu me ba na ni mu ase sa bre to de bia be ye 3 days kra me kasa sa age se me twe aba asana me ba na jare jene nyede ma dwen anko bibi kra so sa na eto da bi kra so mpo na so onam na sa ba mu abi ye se one ne be ye boss abra na meme bo hene na mane a na ono afre ni pakoro na wate na woni aka kire se wo ye ne ga warrior wo ye ni onim na so wo ye ne ba ne sa kwan a wode ne be fa so no ma dwen kra ni ho sa be kai mri bi abrantie bi wo ha kwala na kwala ne be ka kire me ko ya me ne abrantie ne ko kasa no no be ma no ono ne kokko aba na me ne bo atwede nti me ne bo atwede a me bo no no e no ohene ne tata no gina ho no wo hwe me
ɛna ɔno frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ a me nsusu ɛnkasa wɔ bedwam na ɛyɛ saa ɛnyɛ na deɛ meyɛ yɛ deɛ ne kwan so ano no nti ɔno ane boy ne bɛkasa ɛna wɔfrɛ boy ne na wɔde hu to boy ne so nti ma boy ne kora gyae me bɛyɛ kyeredi nti ma nwene sɛ papa ne betimi ayɛ bibi saa ma nwene sɛ ma mfa nsusu ne kora wo baba bi a ɔsesa awurai obai wo baba afoforo ka no ho me ba chan na kyerɛ ban so yɛ ɔba ɔno so yɛ ɔba ɔno so no okofie ho bi me ba chan ɔno nso kɔ bi ba na wei no kɔ dodo kyɛn wɔno na nyanya bi ba sɛ wonu ɔno so wadi nkɔmɔ wabisa no sɛ bibi sa nsi me ba chan me bisa no ɔno de me bisa no ka kyerɛ me sɛ nana ne de saa de ne ba ne so a anka obetwa ne bɛ ma to atwa saa na me ba ne ka kyerɛ me ɔno so ɔno de nani ɛden pa ɔno de nani ɛden ɔno de wɔ sɛ wamfa saa de na ama ne so wanso so no mukura anka bibi ankyɛ ne da saa ho sisi anana wo ka bibi sɛ obu anim nkotodwe wɔ filling station bi na yɛ he inside abɔnten ana bia bɛ na yɛ filling station ne nkyɛn baabi na sɛ adwumayɛfoɔ bi akɔnwa si hɔ nti hɔ na mene ne kɔtena ayɛ na obu menem nkotodwe na sɛ yɛ abɔnten mepaacha yɛ nipa bi twam ho a wo hunu bi ana mepaacha saa da ne koraa no me ofrɛ me no asɛ na me suro nti me frɛ obi di machi sɛ onko gya me na sei ne na ɛkɔ a saa nipa no me de ne number ma na mo frɛ na ɔno ohunu sɛ wabu nkotodwe wɔ w'anim no ndi si ya frɛ no no ɔka sɛ wabu nkotodwe wɔ w'anim bia anya no kora wo besom sɛ na kyerɛ sɛ wɔtwa ntoro because me wɔ n'anum asɛm kora me de asɛm no to obi anim a nipa ne frɛ na wɔbusa ne ho asɛm a wagye ato mu sɛ wayɛ ya recording no wɔ hɔ so me paakyɛ sɛ nka na wo deɛ wohia ne sɛ ɔnkɔyɛ amammerɛ na deɛ nti na bɛsi saa bere ɔnyɛɛyɛ ɔsɛ wɔnyɛ anytime biara sɛ time na me frɛ na menya no wo frɛ na ɔsɛ ɔno bɛma wo sika na wo de akɔyɛ menti aseɛ mu nso a me ne mpanifoɔ kasa ne mpanifoɔ kyerɛ sɛ woni hɔ a bibia ne hɔ a meyɛ a ebeye yi na ni ade na onyi sika no na nya adanse ye ma wo se wo ma me sika no de na ase wo bribe me enya bribe wo so wo de kwaya ade na wo de ma wo na ade kɔhemfo no ho ana ase wo mo mbe na wo na be ka se yehia no wo hu sa no ne na da bio me pa cha da bi wo ne na bio akora me da okay me nso me da se nana ya Krobea Asante busa ohene no busa ni di ma me na minimba o aboni di wa ha ono de ani subaya no matewai maybe sama why edru ha maybe sama mo de mo ka se o so aya na atu na o de ko hati miami ni aba o se na ya Krobea Asante na wiai me monitor show no mati ebru nana Krobea Italy fo yenso ye wa ha ye mo adwuma ya te da se ebru ama meva no no nso ka ne se yi na wiai arofo mi twa me ho na manum nsuo kakra hey ohene ya wo sa ye lawyer ni se wo ye wo hene hey ohene no hey me ba sisi ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chemi. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi any adie yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa ye future life smart food beboa afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa ube hu Faith Homeopathic Clinic signboard says si ho kakraka one numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu
tu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama a wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo daaban wokɔ sunyane tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo daaban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔn mo numbers ka ho 0244 299520 ɛna 0266 432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepa wura nie kom ha deɛ wonkoa na wonim adepa no piaw wonim me entwam me di product foforɔ bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus deɛ a ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus sami kan sɛ kurom ha deɛ wɔne adepa hene no sɛ me mɔtiri akwantam na me ho prɛ me Kumase ha deɛ adehyeman yɛne Dr. Caesar ɛne di animhwɛ afei Kejetia yɛne Getu ɛdi animhwɛ yɛ number nie 0244 590374 ɛna 0241 709636 choose simple plus ɛno ne papa no wofa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mani frɛ broche nyinaa wɔde fa sɛkyɛ dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa sɛkyɛ dumasi rural bank wɔn te bank yi 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no sɛkyɛ dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nnwuma pa a wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the better Jumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Jumayefo, Omojo Makatia, EFA controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omoni Matadis Asafono and Edin Sheni. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Bang Health Center. Chechere, Afijakwa Bre, Omo Bang Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Accident Kenya men. Nebi Sunka, a Brefi group of companies. Esan say, Omu bi a Brefi collections are pay anyhow to try. Say your quality men's suit, designer shirts, shoes, slippers, perfumes, bracelets, and then Yama this year's here, what dear. A Brefi collections were na yeko. A Brefi collections were Safuleba runabout. Atosu Kwanaso, Osan was Seba Ko Bantima G runabout, and a Bemu dish anymore. A face say your pay, baby papa be at the day, what dear. Na ye Obiya guest out. Akropon Sase. Obiya guest house there. Asumdie, Bambe more day, Adan Papa mu ye fe, ni mu air conditions. Afe ni abedie, ni bibiye bema weni aje. Ewo Obiya guest house. Obiya guest house we Akropon Sase. Se udu IPT, na fanya ncheni ase kwan so a. Obiya guest house we ni. So fees nyane kwa so na eba. Udu Akropon junction na. No pa ya fa wonsa benkum so. Obiya guest house ben o 82 senior high school. Fre Abrefi group of companies 0244 615441 and 0248381709. Abrefi group. Yes, Sumasuye. When the time has come, to make that choice, PPAG will be What can he be our Benwo? And I will see any be a yawaya de ana.
wo fa ya yade mu sika fam watinkam ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei de wapemon debi wo mfata se wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otena se a ehu bia nim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse o ye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyere ka ho enane bobia sunyina so basabasa ye nipa fa hodie ntietiaso na ye ka bomu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena ya ade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodom edwom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wonya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa anenim ebi mpo a na wo je wodofo bi a anko betumi akotosa emema ne mama ye wadwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obibia se woni mobia onam SGBV mu a freyen kasa wo 0800 2020 and our WhatsApp was 0245118228 na yebeye nomwa kaise ofre we die wontua hye mayemwa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani suade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efrise wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi-free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom Otec 1029 FM Asem Beba Dabi Krobea nie okay arafo yeramase yakoya yasamba Asem Beba Dabi dwumadie no na wasuguso a awiai wutie awiai oheyen live na mami woni wukunu yesi Asem Beba Dabi dwumadie mu fa ni agrokra yesi dodo na nimu se ye fra osewa sewa woni wura edujamfi krofrom na mowo krofrom Colombia Israel House na mowo mo mani ata ene Stella yesi Asem Beba Dabi dwumadie so a woni wukunu mu fa ni agrokra ena wiye ye chia mo wate yesre odoma nkoma ni nsemu nhira de mamo ye mamo afrinhia panso ye da mo ase se da ne da mutie ye yankopo nhira mo ena da sibre imu plus capsules da sibre imu plus capsules da sibre drowi anuanom ni adofo se unya bi na se ononom a eye topa ye nokre mese wo se e support we immune system no ene wa wutie mie na sebe we immune system no enya dwuma enti yade abobo basa emoja ntumi ni atrentwe ye wo nipadua ni mu ye kan infections na adokru wei sebe wo ye bema enso sebe wuduru mpaso a no adane ba wa ye mrepa wo mpam obi nso wo hono mu a sebe nintri no emutwetwe no ya na nipadua na ye mre wonante kakra yade kakra bia no bread so obi nso te yaw pa wo na chiri bremo obi de sebe tititi chenensa ene ne nan a oye ne ho hwie nyeye wo sa nipa kro ena me comfort da sibre imu plus capsules e de amawo se duro wei wunya bi na se ono nomo a eduro ne ye ebeboa wo pa ye wo da sibre mixture na da sibre mixture ema monso yawo na mote bra mu bu monsa obi ho anana yase obi ho no mu asua wo besua ansa no wabu ne nsa wie nya asem ketoa obi de akoye enemu yade ene adokro ne pa o be ma wo dwonso a wa wo tese dwonso ne emu hyehyew obi nso de akora de dwonso na ta no dwonso ema da bia wo nipadua mu ya wo hene
oba wo nsabuo mu nye kope da sebre mixture se wunya da sebre mixture ni bi na wo nonom a wawie da sebre blood tonic ne de obi wo honom a woni mogya waye hoya wo hwe nanim a soro ha ekina mewu hwe mo amu mogya da bia wewewe emamonum to muntumi ni di emamakoma ye adwuma mroso wan hwe ye do be kontem wonti da bia no akoma no ebo pim waduro ne da sebre blood tonic se winya bi na se wono no mo ebe wow da sebre nu America ho asemi wo ba Otec finfia ha obenya bi heba shop bi ebe wo pharmacy bi ebe wo bowram na kope da sebre imu plus capsules da sebre mixture ene da sebre blood tonic bi baby awo hawo no de se so todoto na ebe wow bibi ne na wonte ase a ye number eye 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa homa we ya yene yade da asibre no na ba ye beje so ye no be kasa na de wonte ase ye de akyerem awiai edomo abwa pinsu wokrom enti nya nioma bia na sesa wo be krom etode bia wa tena ofie na di wudwa enti na da ne da me kamfo Abapa Mall enso de mawo no say the biggest online shop in Ghana. And you know adofo ye kan akwanya no aba ma one say wo be keka wo ho na wako Play Store ana App Store. Now they be download the app no Abapa Mall. So wo download wie na se wo wura mu a nokre me se wo say ade bia wo hia ade bia wo pese oto no eya haya wo benya bia to enioma ye de siesie yan dan mu yen halls any yen bedrooms phones are you use laptops or fan or TV air condition just say electronics ya any appliances are what there Abapa Mall na ne papa ne wo e wo per kitchen nioma you use entade a ye hye enioma ye di nua na ye ade a wo be oda no e ye sa de kro na na ye de bro papa na ne bo san da form Abapa Mall yete so Abapa portable washing machine 399 Ghana cedi umpe we na apede ye kan jesa normal we freyen sese ya uniphone ade be download the app na 0593 386133 and 059 33 91848 unya fresa homa we ya Abapa Mall ye beje so na ye ne wakasa na dia wonte ase no ya kiremu dia mawo enti ababa wadwai sesi ya no wo de hia wa ne se sa de no a eye no me ahye nso a ohene loyei e de ato ne oba ne so no o mesen ko ya amamre no nyimfiri ho de hia wa ni na de pa na si ne ho kwan nti a wonte ne ho ase na monko ye sa de no so oyo hene nti on pese na nim begu ase oyo hene on pese na nim begu ase oyo hene no on pese na nim begu ase de ne kan se ene onkani na wonsa nkaba enka ho obi a wo yo hene dan wo musan sa asem wo filling station ho ana wo frɛ no na so ka sa asem na ya wo musan sa asem no se wo mpa nim gu ase a eye da no afa me ne me ba wo busa na o se de wo busa na o se sa wo kyerem bebre ya obi bekasa wa abodam o kyere ne nsemu bebre obi bekasa wa abodam obi bekasa wa abodam no modam o modam hey areho oye ohene wo ahafunkro ni bi so oye ohene ewo ahafunkro ni bi so wabeto asase ewo ahene makokoben asidan efie nu no onya nwie enu abeye mu bi abetinam eho no obeye akwada yi saade no na sebe ohene a wo ye lawyer wo san ye lawyer o ohene a wo san ye lawyer na obetumi atwetuo die si akwada 30 years so sehe da ho akra bra wanim kakra wokuntunu woda bacha dabi da bia no ma woda ho da bia woda ho no no wada wo so
wo ma wotena ne so da tu de na ye na ho ne nko a wo ya no che ana na nche no nche o ho kra anya den akra no wa mbrekini ye o ho nya den akra o mpe oba bi ntena amamre we abaya we nko won hwehwe dodo we won kesi kasam kra o ono de hia na ne se koya sa amamre ni free ho na wonim se oyo hene na osuosi e betwa mogya de agu ho e de bi agu akwada we hunti wo suro no o se me yo hene on peso ani begui ase na on peso ani begui ase na wo kodi sa sebensam fu we no ya kan udi damanim ha kura udi so hene damanim ha na de tena ho meba basa akwaba na Krobea opanyi na ho te sai nya me na dum na mo so me nso me ho den na me ne wahia wo Otec 1029Fm afidie isuyi me ne wunhia bio kosi 2026 tie na ya me last meeting ya me ne wuhia na megina Otec 1029Fm ene Asem Beba Dabi kriw nyina na ye de aseda ma wate Yankopon hira osebe enyu obia ne benya gidie na ode ne dwuma bi a wodie beba be hye wo nsase bo ho de wuro me ye kan radio station si bebre ena wura radio station nso mu a program si bebre nanso so obi be hye da se me choose this very particular program no e wode nipa no hu no enti opanyini ya da sepa menso me da mase se oni edi dwata yachi afi 2025 mu na wunro ne nso yedi ho adanse a yanimu anwu ase kire se adanse e ba ne de e ba yen ankasa kura ye ho no e doso Yankopon hira e na ye ne wahia doctor kasa kire me ni metifo na Krobea edika me da mase am chia Otec atiefo nyina na me Asem Beba Dabi crew nso me mama finshapa na me ma Otec atiefo nyina finshapa ya dase ene medwa di fo nyina so me ma omu nyina finshapa ojo so na ye kan se nyame wo heba enterprise de no ba asetna na basa capsules ne basa ointment no nso no ye no ba ni yiem good na se so ameda wo mu amu asene se enipa ne bebrebe to adro na omudi ho adanse na ebi di ho adanse wo mu fie ene wo mu asore dem ene ba bi bebre wow me da wo mu so ase wow because obi wa wo to ade ne ya no de ahye no nkwa no because obi frewa was we na bo mama ne obi frewa was we na bo mama ne last week Wednesday kwa woman ba ko ba me ho de na me ka se ne ba Otec awoye pharmacy no ma me no tutu ni na ba fi oba e say ohwe ni din o se ne ba na ba fie mama kwa me na ba ma akola na man street wo ne nimu a wan hu no he etu obobusa se e de ne de aduro nam se nie na me yi kire se na e powder ene de agu ayim ndo se won so odamase di na obo na me refi ni din okay o se odamase pass ne ba no past 10 years ni so 26 years age of 16 onya problem no e won sabuo ni mo e won sabuo o se oninsa obeka 2 days mo obuninsa oda ho obuninsa wi a 3 days no so oda ho 18 we no ka so onum do ne 3 months onum ne 3rd month no 4th month no wa nya problem the 5th month in dem am se onu ananim ana ne ba no man straight ya wa ko dwara shata de so kokuru enti na wa onum aduro no so enti wo se tam na ye de shema no so aduro ne yadu papa sure enti oda masipa yes ye da na so mo so mo bo adupa ho dawro piafo na ene no ya no mo bekasa be kan mi onu nyina abom e de amam because bronya no e na aba no bronya ba enhyiamu bebre aba asori bebrebe ko conversion de bi kwa obi ko obi fi akwa kosra no mesra mo de di kai se basa ointment no oba bia ntobi oba bia se wo kwa asori nhyiamu se wo kosra obi on fie wo ko bia mesra otobi okay na wo kwa dwere wie no o pe pantina la to pantina se a na o de afifa okay because baby a wo ko no unim de wo ho o the last week mi ba na me kan say kan it toilet ani ekoso no na ehwitim enframa wase
kukuro nso na mframa bas ye ba ene no ye kotena port no so obi sore ye no a bia odwo so ye na oye ne ho ye no yare amoa ne bi won so o maka port no ebi kura ne nsuo ne ma wan frashi ne ye etu wo ba no kotena se ebi bewura ase etina se pebasa ointment na fato bagin o de fifa na kotena ba bia aboa bia ntim nyedai enko because affection bia na obia ebekunu etina se oba bia mpa bi no nyedai omfam fifa fasiesie wo na okọ ba bia ankonya wo hawo sure etina basa ointment ye bone mrane se ebeye ni nyina ide amawo emra odi siesie wa ebo ho ban no na pampan so wo so eyi na firi ho okay emra odi siesie no ebo ho ban no ho keka wa eyi na firi ho good eti emra odi siesie na ebo ho ban no so no odi sra ense pampan bia obi eyi firi ho ense bia wo ho bia so ehye no samre so ema no na me wo mo so ne afia so bronya bre o mo be ya aduane me sa pe bi fasi wo kitchen me si pe bi na fasi wo kitchen o ya aduane eja tu ahyew awon abagu so enso hwehwe gu so atoanse nu atie doni fasrasra so ane dia no kura ni mo de yeso abehyew ehyewa mempepa tina fatitare ba bi ho no ehyewo na ese de aju asa fatitare so o de tita so no yew sa ade abechi no neko wow ba ebedi tiri de zo se ho no behwane enye kuro enye ohwe because nanse obi afrem media dance say omu fie enipa mienu prai na ba ko de adro no de odi nku no bi yeso ba ko mu tam ne de ko hospital de omu de ko hospital ne ekuro no de so ye dey ewo ho ba de omu de ointment ni so sa no se sia eho no hwane akotwa bi ani wo wow edi se sia no de omu de ko hospital no omu ye wie afa no de ointment ni dey efa eti basa ointment is ebe ni nyina ma eti na ma no mesremo bronya bre tobi na fasi kitchen wodi bi ato bag ma wodi pia bontini tobi na say dey fasi kitchen mesremo samre so a wo convention no fa bi ko wodi akora no be ko ne ho ayehye fa bi sra no yeah ana ma no so a o ma wo manketwa no da bia na Krobea tunku ni se abata nku ama obi kura ko dress so ko pe abata nku eja osi ni abata nku wose na Krobea si nku ni di abata nku edro ni di ankasa de basa heba ointment eja basa no nim omo frɛ number no ana me se me pa o cho ope basa ointment wose na me se ai eja abata nti na obudi ato no so etimi sra wa o baketo bia so pe bi na fa ye nku ade be sra ba no wo akora to nya fasra no good what is sakola no asabranye no asramnye no entosi nguno bibia no be ha kola no na mesra wo de sra kola no so no wa kola no ani frumate no o se kola no mu frumane e dania ya no mu chire o mu yie etimi sra wo di frumane ti wiesi akima fa nkunu fifa wo di nkunu tutu no so ekum kro na ewo mu nyina ama kola no ehoto no so ya be ma so ni atwa ne dua doctors ni wie o mu die ni wie no mu yi ayi nyina fiwa fa nkunu fifa eno so ebekum kro no mu ebi a mi nua ba na wo ko ni aye operation se aye operation na doctors na wie o mu die no o ma yi as plaster refuse no fa nkunu fifa anopa awiane anwumre ebekum ekro na wo inside no obi wo so na aye operation no na wo de wante basa wansem afa enu wate mesro ko pabi na fa fifa so ebekum ana ye nua ma no so mu ya kesefo no mesro obi ono wo so na ne sere ka twi ho na bia han wotre won so ensa gugu no ama ne hwaye tumbi ana titiri wo mo sa bomu powder ne de na sa ye to fita mesro pe basa heba ointment fasrasra ho o de sra o ha obi ani ho on se ne ma no adwumadene ene ka front no titiri mo ye adwuma o race course ne so am dwom ne ba bi bebre no obu a ofro ka wo sane wo ofro eti wo kwa o hyenika ose anda wo hye ne ma bebetia na ema ohron eba ho eti ensa bebebegu ho titiri utunka mo no wo so ye na tichance na tie bi ho wo de fa basa ointment fifa oba be ma fa fifa sa o ha oni bia ne de ema so good eti basa ointment is be ni nyina ma na misro ensa de ensa bia last week mi ma mi panimu bi frɛ mi ose wono ade bi hye ne na ho edi be 10 years na na ose o ne honam hyehye no ena oto nku ni bi eti mi ne di nko na se ma me honam hyehye hu awdo mienu obu na infection ena ama no obu won so ayi wa friend body bend ene de eni aduro oye ne de ne a enko na emom no se ade na fua no on de on fanye se infection dia obeto ka so so bia ka ho
me ma me no tu aduro no edi be o se edi be 3 weeks ade na efua ne nan kokomo edi be 10 years no o se ade ni nyina nane enku na nane ni nyina o se me ba wo ye no kwafo me ho hyehye me ne de enkoi na me call doctors wo msi me ni affection enti de o ka maji wadi ade na nane afiri ho eti me se obasa ointment no adwuma eye no edoso ye ka ho nsem bebre no a na no Krobea fidie no ye de time na ye adwuma eti na bi wa ye ba ne yaka ajabi eti me se me ka se o te me nka number me sorry a number obe frɛ no 0244 26 77 25 0244 26 77 25 me pacho basa ointment no ensa bia me sro mo wa eyam agumuba me sro eyam ye yare a ne ko adin yie yi akwara no enwewe mu fasra diti no enwini fasa na fasra o da sra ebeyi ni nyina oseye na da bia da na me kan wasem say ya wo ensa bia efren ananse me sra o se gu no anya du papa mfa anye na dia duro bia ye na ani ni hia inside no ontimi nshata de o ye be ma ontimi sheshet o ye oba ontimi fakaba etimi sra eba tutumrika kope basa ointment na fa ebeshi ni nyina na bra eno di ointment no komo na di basa capsules o si o ma asumdua befie o ma asumdua befie ebeba so ni ba no a odi edinu ni ma no o si na Krobea wada wase ono se last me kanasem na ne baba akoko varsity o sunyan na akura ne ba no na o menstrual pain ento onom capsules no ne menstrual pain ni kokama na samra no ba so no akote bibi ni bi di aba eti no ne manso miensa omo ye ma enum miensa akoskan school ento on ba no de yare na ba fie o eti na maame na nya bi ne ba keto anya bi ama maame nso nya bi nso ode ama ne kunu eti na se fie o no hodene to keto panini num adro na ne menstruation no ekoye no ano ka che mama se mama adro na me num ye no white na ye me no so ko ano maame se edi asem na okay ana maame no so ekoto aduro ni bi ono so num ye na ne de ko afi won wakwara ni nyina num ye no eko menstruation na wo mu so no pain no so ko ano sa de am di bi ba mi kunu oba no so be ma no so num ye no ade na keka no nyina so agyae afi na de ahodna sa ide abafie ho a reviving yoma be ma na oba na nyatenka be ma so ahodna ba entu betu ano hu wo so pani na mzimame o so waduro de o ma sumdwa ide abafie enti basa capsules no asumdwe na ba fie eno no mini aba bi wo hwim ono de say dini mame good enti me so me ka say oba wutie me da bia no ya na me ka say oba ba ko school no sa menstruation problem na busumi bia no you ko school ana me ka say obi wo take ane mame ba me fie no me say oba ko school apa bi ma no pe capsules no me say one tin kra to mienu onum ni 15 days or menstruation on that problem bia good onum the first month onum second month onum third month onum yare na dey so oba bi also opawo o menstruation nya be dey wawo me sha du adwuma ya se be 7 years ni e ma omo onum aduro ya wo no ye bebri yeah cause menstruation problem ni free wa be dey obewo ya oba ma bi wa se me masam nye me se o me masam anye no wo kokko no wo koto tie boja oba ma mu hihyew ojo so sam nye e be dey o me masam ba no madro nanyi yare ni mfiri so sisie na ye ya dendenden no affection na ema ne ba because gonomu ano oba na no madro anya du papa anom no kwa okotena osisi ana ema ma ne bebrebe sisi chia ema ne bebrebe complain no mkotodwe be ma bi wo so osini sisi mu hyehye no obu ana ma ne jonso sema ya basa sa gonomu ano wo ma dia wo mo de ba no eti wa anya du papa bi se basa he ba ka so anom a o ta o ha no eto so bebre sure last week me papa bi frame fru boase also penny adroni de manom aboa me masama hodina ide abam papa no kapolo na pchem na so o mehia mo se nani na ide ano so na me so ani no na me ka wansam se wo de ye koko dia obu akoko na me nani so ani one time onoma ebeko na bibi se groko mane adade dem so tuanama call doctor ho ene de enya sa de anu hia 1 obi on so oto adro na odwonso ntentem
Johnson tentem no Johnson tentem ye omo ahodo bebre obi wana ne de ne ye gono ne manage nso obi won so na ne postry mi srew so onuma dollar Johnson tentem ne se antime nya idea ko doctor ko check so postry ne ye kese a ne ehunu kwaya ne ushia de be fa so good eti basa capsules no eboa mema eboa ma ba bia to we bia so ni bia to mi srew okọ boase a smart ba okọ bekwa ya fojo heba obekọ afijase ko boga abidro fie obekọ mampon se wa heba kuma si anso keo ubenya bi awo Fredmans okay ubenya bi wo Misty awo emrom ebacho ubenya bi wo Danny Heba okay awo Ashram okay hallelujah Heba awo Ashram mesra baby ti say atasma so ubenya bi wo atakra maniampo okay ana asafon so ubenya bi wo dufie Heba okay asafo ubenya bi wo Konilak obe asafo obenya bi yeah ana obabi bebrebe misraw ya ba yentimi fa baabi obenya doni bia ntu adwa enti na na de number na tuja say obe frɛ number no 0244 26 o frɛ number no baabi a obi a be kyerɛ baabi a obenya doni bia to ana Krobea edemase yenso ya da se afisenne yebesia na obani de America channel say ohene no so tia so odiboni na ontimi nkwa na etunipa emaneko wa ntunipa amana nkodi a next year no ne picture abeto afidie so na medase mezo dase etiefo Dr. Basa sana me frɛ no ono na enawia yi wabesom no na waka Basa nupa de ho asɛm na de akyerɛ yɛ Basa Herbal capsules ene Basa Herbal ointment enva nya akwadwuro na wunya bia ebeboa wo frɛ doctor wate ne number no wasori sesi ya de wonti ase de akyere wusu bia no frɛ de sesi ya number ne yɛ 0244 26 77 25 0244 26 77 25 unya fresa homa we ya onyame wo ho heba Dr. Basa wo beje so de wonti ase no obekire mu nso aba wo na wi yi secheduma se Rural Bank PLC se menka nche o se afinhia pa o mo afinhia pa na obo wa baso so se afi 2025 one no ba be di dwa going forward wa woni secheduma se medi dwa no bo homodin se wo beba na woni na bedi dwa kire se ono na amanfuo di won ho danse sikasem ho ntotoye sikasem ho akwankyere eye secheduma se Rural Bank PLC na dema wunim bank we yati mfia aduanan num nie 1980 ena bank we ba beboaze na sane won mo provide rural banking services wo Ghana ha dia asoma manfo nya asem ketwa so opese ubie ordinary current account any corporate current account no entity bia nim savings account susu account mebadaachi account ni nyina obetumi abebie ye wo baako a ye friend fixed deposit enu se ubia interest rate ne ye kama money transfers ahodo West Union beje wa ya ha mobile money transfer na apeso ye be ya ma interbank transfers ene wo code e be link ya mo account no ba bia wo nam bia betumi atwiska beto phone so what you say ya ma bank no aye very easy ene esan de abewo na wo bi account na wo ni edidwa no ahokyere bremu ya ne ane wo boafo wo ya aban adwuma ye ni wo ya ankra adwuma ye ni ye be bo besia ema ade aye wadwuma yema group loans yema akuafo besia yema baako efe ne smart loan eno so ya aba adwuma ye ni na ne wo de affordability unkrata asem bibia aba ochena gina hoje wo je obesia ko ena won so ya ankra adwuma ye ni on aha no akatua afa ye betumi ama overdraft wo pe besia de aye bibia ye be ma bi wodi hye bi afrim na wunya sika kora mfa nye na yi a secheduma se Rural Bank PLC ye beboa wa mo aye besia ni bi ye ton shares ba ko ye 10 pesos ye ton free handles ni ko wo sika ya atododo ne ho mfaso eyibutu obeba secheduma se branch ye be dwa no adwura ye be GPRT for dano kwa abri Kenya ase ye be Kenya ase M school no abrosan ase hwa station hwa ye wo ho anwonaga ye wo jenedwem ho
aboabo ye post office no achi asonwase kwan yi so tafo ye ben crab 600 adum ye boss FM achiri ho mozongo ye second station mobilization centers ne ye miensa ba ko anyina su in the address Dumasi municipal ba ko chechewre afija kwa abre no ofumu ena ba ko adidwan mampo municipal mu ye no manie bibi ne wo ntia se afre ye eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unya fresh ahoma we ya seche Dumasi Rural Bank PLC ye beje so ye no bekasa de wonti ase bia ne ye bekire mu so de amaw na we fit homeopathic clinic yensu ye nie ahenema kokobi ne ebutuo ne edi adwuma onuada sani a wutie mie akwanya no ye ne se nron ketenketefo no ye beboa o ya kram fidie free India ena aba Ghana ha ye di adwuma ye nam physiotherapy akupuncha ne massage kwa so oyawa winipadua ne namu nyina be kwa ma ho atɔ ye detoxification ye twi fi ne bro edi fru nipadua mu mo asroku yade tete mo amo aye mre wo mpam asikyire yade ha mo arthritis sasabro enamu yade ani ho haw ana monya ulcer ibi sa wo ba fit homeopathic clinic ye de nuom ketoa no ye de bayew wadwuma for further enquiries please call 0244 58 3859 and 0275 96 9414 and mamenka na memfa nkyerɛw se bro nyai ye be kwa akotena fie kakrai momyemfa grow fine and nane yadru anuanom ne adofo grow fine yadru no yadru ebi wo ka mu ya ubehu se ye cars ne de nam na wono mo bo grow fine yo dende me kira wo tibia tutumrika obofo no ohia no ko twa ka no na gina no na tobi na grow fine de yadupa wa wanumu ato a untumi ni die waduro nie wonsa ne wonan ayetitriti waduro nie edura anadwo a wafo ade hwan nkromo no na wo de wadan security wone nam saa waduro nie wasori ya no pa na honam ye wo mre adi nso nka da ye sese wunya ahoden foforo enso hwebra wa bro beda no akoye adwuma waduro nie ema sebe mo bre won sabuo mu obi wo hanu obu ne nsa no a eba 1-2 days na twama bio obi nso de ne makora obi de baboro so obi nso te ya wo nko a wunya grow fine herbal tonica. I'm telling you waduru no e wo necessary vitamins a wonyare na wo no mo eboni padua ne wo ban e ma ho ye den e na wo yare na no grow fine e ma ho to ntentem aduro wei eye o eye pa baby eto no bia wo de wuram na kasa me pe grow fine oba Otec fiem ha ubeja biato digita heba afo aye de aduro ya ba ye number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 and now we are Dr. Grow Fine. A very good afternoon to you. Mechiao pa ebo wabaso and a simple plus simple wayo himself ono na akoye or the brand papa simple plus aba edwaso papa yi ono a sheda kru krafri wo man Ghana mu ekọ China man mu ni abrofo ne kọtenase eye ne neoma de ba mema nkwanchefo ibi na adao na menkotofo na sesi bi a enye papa obebo ka agu eye ato simple plus de anu bi eno na ye papa se wo pe phone accessory bi te se charger o pe power bank ana wo pe phone batteries a de ye papa no ene de ye atwe simple plus na go ho yeah simple plus ngu amento ana wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset simple plus de no na yo no ne papa wo pe phone covers wo pe iPad wo pe protectors phone accessory bia I mean wunye eba simple plus phone and accessories onye wawie ya nioma ye tubi ton wo de so wo akiri untumi makumase abape so freyen woni yen kasa wo kan nioma wo pe wo de usika asende ye ne ebe package nioma no ye de bebrɛw ena won so namu wo pe charger wa chirima wunya charger panto unya bi nyusu beto simple plus
nti yɛtɔ ne nkronko wobɛkuma se a adehyeman yɛne Dr. Caesar so yɛredi animhwɛ ɛna wusane adehyeman tokrom ho sane akɔkɛgyetia baabi ɛnkane na toilet ne wɔ no masalachi ne nkyɛn hɔ no ɛhɔ nso simple plus wɔ asoɛyɛ baako ɛwɔ hɔ wode wokɔ a wo se wo pɛ simple plus uhu ayifo bi kura wode wo se simple plus ya na wo pɛ ɛna wobɛkuma se kɛgyetia wugina Dubai Gate2 animu hɔ a Gate2 ne hwɛ animu direct opposite kɛgyetia Dubai Gate2 abrosane yesi wɔ no first floor no frokɔ hɔ simple plus asoɛyɛ baako nso wɔ hɔ ne no manie gye frɛ no sese ya de wonte aseɛ no ɔmo aw ɛyɛ 0244 590374 ɛna 0241 709636 ɛna wie wo ne simple plus ɛmɔ nkɔmɔ adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo na awie yie ɛnso de ama wo na 3p garlic mixture no ɛno deɛ yɛ duru a Piwak natural health for ne de aba sɛ duro wei unya bi na sɛ wo no nom a nokorɛ mesew sɛ ɛbɛboa wo obi a wo all the time who feel very weak ewo nipadua mu no waduru ɛyɛ 3p sɛbe wapɔ so nyinaa yɛ wo ya wonya 3p aduro bi a wawie aduro we mame ka secret bi nkyerɛw natural garlic wom enti sɛ wonum aduro we yɛ boa me mogya di afurusane yie wo nipadua no mu mo a pressure ɛha mo a mo cholesterol ɛwɔ soro mo immune system no ɛnyɛ adwuma yie nti mo ho kyere mo obi wɔ hɔ anapɔ so sasabro ɛne ahotutuo wunya 3p garlic mixture aduro bi a wawie baabi eto nuo bi a wokɔ a wobenya bi frɛ yɛn wɔ 0248 928824 ɛna 020 100 0021 wunya frɛ saa homa we ya bibia nso ɛbɛyɛ fine ɛnso ɛde amount na ɛna wie yi ɛnkɔmba a ɛwɔ manim ha yi engine room tenase mate sɛ yɛse papa no sɛ bɛyɛ a awura wei ntumi mfrɛ ne nti sesei no mɛse a oyusu a onim sɛ awura yi nim ne nyinaa no wasesa saa no mɛse no ɛdenio ɛden pa engine room ne bɛkyerɛ me engine room ɛne bɛkyerɛ me na mahu deɛ wahwɛ a ɛbɛboa ama yɛnsa atumi aka saa wɔ hinin wodin no ɛyɛ nana baako edi animu baako bio f edi animu ɛna baako bio a edi animu ukuro no kuro kɛse ɛbɛn ɛwɔ ahafo hɔ kuro kɛse ɛbɛn ɛwɔ ahafo hɔ kee na di animu na emom wo kuro ne yɛ ketewa enti ɛyɛ kee ni kuro ketewa edi animu wo ɔhene koro no ɔhene a wosan yɛ lawyer wo san yɛ lawyer wo nie okay mia mi nua ba afiri yie Edna owo United Kingdom mu awie yɛ kyiawo pa afemia me wofa George Oten eja George Oten eja George also United States of America. A very good afternoon to you. Mechia US for the nene Agnes Antiage also ya menyonko a wo US and every also a very good afternoon to you. Engine room nana wana montio to say mami hunu yo nana medase minchia ugak Ohio. Why ugak yeah okay Ohio okay good adamfo okay and meet mechia no baby obia okay nana enokre asem ne ba ye ni ye fiti prekopenya de ba fidie so ye frɛ nana ne de ne numbers a wo de wasesa ne nyina akoto sim foforo ana na pagya hene ane ne chiame ene omo adi nkomo pa pagya hene na menya na meni ne di nkomo ye de asem no tu nanim no nanim sem dada apagya hene ne di anim asem nim enti ema ye ka kire ne se ye hia nana ko asem ne fa nana ho
animu ye omo na ma ne yesi hia no mo no so je apeni yese obedi anu ni na de yaka no wabona na ma ne ti me ma ne nkosi kina ibisi bia no be frame me back. Okay. Ti eho no akwa akudun no. Awura nya akoma wate. Ba sure. Nya akoma. Chamati. One be ma ba ko na wo nkwada me ensan. Ba sure me ne be ma mienu. Be ma mienu. Ba sure. Nti panyini papa nko na nketo ane nso papa nko ana. Pani wo ho ansa na we. Pani wo ho ansa na we. Ba sure. Ono na ne papa nko na mienu nso papa ye ba ko. O say a hondi e nsempi ne wom. Me pa sure. From fire part to fire. Kra nyame ya adom abrepe mo no. O de no nso beba. Sande beba. Ndi chere next year. Chere next year. Cause see aye kan so obeba ha ene wantumi ama na kina wa ama na uku ada say ye nhye da enye neoma gidigidi batunya banko ade aye behwew. Oho. Enti mfa nse kina ene na de chie uku ada yi ni abreki ye be hia biem a next year ene yeba. Ti chese next year. Okay, mabega fo bebam na adesua ene ade kira e wo sa asem gbe mu no yemfa. Sebe bema hweyie na wan hweya enioma nkitinkiti bi ayiwanim guase e do beba fom. Ohiri sebe kaye na udi bam ukro bam me de bia hama wa. Na wa uzani yangetie no. Okay, but masheda. Eba ye patio namu enioma patio ye wo fam no eno nso hye ho enti se one pa na usu so didi betudwe enye suro nam so dabi don't use that word one pa men kasa mi suro senti na me wanwe aha me amete hayi mi wo se ka me mpacha wo da menye hufo tie me me be bia na mpacha wo se nkenye tobo na de wasesa no yi tie ni senti ne se ye kan enhoma awura yi nim se ye papa ne no masinyina no wasesa no enti enkrato ekoye no akwa kosi ne hwan so na pagya hene ya wo ye ohene na pagya hene e na akwa kosi ne so entia na ade nyame ho abotre ese we de me wanka me na ya na me pacha we so de ka me pacha wo de opa abo me mpa ucha uta enti nam si nyame ho abotre adam si we nku ade obo me mpa ucha uta nyame ho abotre onim sese ye ka hufu a me hu enimi die ne se me ya me pacha we so so I crowd say me mpa ucha uta me nya radio presenter enioma bi sei hu na me agro ni ntokwa ni opede me de da bia me pe ntokwa eni ebo me eni ebo se wo pe ntokwa pefo pa ye Krobea meti ai eni ebo de me se me mpacha oda me na kwadwobrenya wode manso ne twa me funuma enti me de entokwa de ewo mi die ne pa na wo mani me wo mitiri mu ase obeka se obo be mo na se na me mo so se bre bia wo kasa me se me serew me mo udi akura me serew me mo ti we die ka obusa mi ame mo na se me mo me se mo okay ye me won me mpa ye na amfa okay na no e fa bia ne no ka se da bia na e fa ma o de nyame antie ma bedwafo bebam adesua ewo mu no ye de be ya dwuma na wo hene twede oboa bema oyo untumi hinta ya Bolivia Enterprise for Nyankopon Shamo mona mu di future life enuane no abedwa so adofo future life nuane we no ahodenuo na ahyemu matontwom ya wo vitamins ni minerals ya ahyemu matontwom ya sabre ya ye kasai aduonum yensa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye nuane mu matontwom de ya kan se oba ya kache a yade atena wo so a wakyina anko no ba kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ye na yenhu aduane aduru a yede ma wo amwanya nkwa bio ye wokumasi sofola alignment ye ne multi home no eni di animhwɛ ye number ne ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena Asasu Herbal Center so for asamwa wono no akwa fa kubi herbal powder ediaba ememe
kubi herbal powder na ye di o bro nya di ye noa ni adidie kubi herbal powder enoa ni adidie se bro nya be ye da efri kubi herbal powder di asasu herbal center for the abano eno ni yeduru be ma hwe o de tobi na o match bi asete no akabe 20-30 minutes to the match no pekube means you know o de na aduane ne de manen entwoku baabi akokora no se metwoku baabi atwemo ma aduane ne ntwoku baabi na sakubi heba powder ni bi fagu kube nsuo ni mu kabe 15-20-30 minutes bi no na wo de kanu kube nsuo ni mu amane mfra na sepe wa de nkakrakra o de oni oba ne tiwa mudi nkowo nyina no na be ma de na wo sifuzi o mai kakra na me sepe sepe ne nkakra na fa relax na sebre ni dru tamo ne so ai kubi heba powder enti mema mutie mie modro nie de meka nyina matemase wate ase wa sebe wo de nde atwekom aye ketekete wo de nie obi nso de no sefes ne mu adu sese hwade aka nioma bi a ekoso wo nipadua mu na nye kotoku bi heba powder obi de 2 minutes no boy no ma ne mpe ma no omumpe 2 minutes no ompe kotoku bi heba powder wo be gina so na aboawo oba Otec FM ahwehwe Asem Beba Dabi before abenya bi okoposa heba wumrum misty ene blazer rekwa wumrum ubenya bi of ata drugstore wabu akwakofodia station ho baabi a David to aduane ne bi wo ho of ata drugstore ba ko nso mfensi adanko a me be Roma asore no ubenya bi wo ho ena wokofodwo heba wa Asante bekwai ubenya bi top amazing e watafo pankro no ubenya bi saa nso ena wokofredimens ene kolinaka e ho nso ubenya bi obo asefo smart heba honso mubenya bi doctor ya wodi sadru we buy wasan ye sofo ne number e ye 0243 50 5775 and 0244 166602 o fresh ahoma we ya sofo asamu abeje so na onewo akasa awari achi ame mama usimano enaifa yo akra me dase yenchia yetiefu bi oni ema wo nyina so afinhia pa yensua de sa kebadu wo mora market wo tompaboa akra me ma afinhia pa si wo sense hwa na nso wo me mo afinhia pa akra asem no ka no aye bibi ho because ensem wom na ye hwe ni sei papa ya ye kana asem wa ko school pa fi say lawyer de emsenye koku ati storage ni bia omo de omo kokoi menu answer ntroni ba ko sabra ye wo obo ase shaft FM na me ne na wo ho ye Fred Parkinsley they say you are reverend Parkinsley also wo monetize Parkinsley a very good afternoon to you yeah to aso enti you are school so be ye lawyer de enye so ya akonwa nso eye nananum sunsumu a woteso enti asem no mu du enti sabre de wotie de onim no so ono anso tie a enye na konwa a yebebutu no ana konwa yebetu no ena hu hia ye ena afei enye ni din a ebeba mframa mu ne mfoni na ebegu nanim ase ne yehwe na emom awura ne se emusuo ena wabo emusuo no so ye chi wade enti won de wohwehwa ne se oba be yi emusuo na firi honomo na ono mu ade wo mo ho na obi atena se na abo ne bra eno ene yehwe ne se enti ene ya amfa ne din ene ne kuro ene bia na wo no kra no antudwa enti wo a wutie no ka kire no se sei ene akosie na emom ye ne boko sei na se o me ma ne matiri so se de asie na nya na niwu se wa ye saa na se obeye me masam de a yenso so ye de bibia beto fom fi se wo de hye wo mu no so wo de hye asabi akwampo eso wo mfaso eche no afei emema se ye be ma ne sori a ye hwe ba bia ye di wura ni ye o na nya bia nyina ene ye di wura saa katachie we de o ma ne kwan so wo mfa nante a odo be nante na awie no obeye otuso efrise ono oni mpani enu onim akwada na kono ne sori na se wonya ba bi hye ya o presa ndi wo a wo bie no eduru ho a no ahwe ni ye
wa wonim sa akwada yi woni na ye bibi sa bonsuo nwunu wa o maame baaya wasan afa no kra san de na ka ho a wo san ka kira akwada no amu se me pese me wa wo maame na wo ya akwada 13 years ye me wanwa enya me wanwa se wo mu se ne se nana na ade a wo ne me ada no e na san wa ne me maame na be ware ye mienu abomu ana na nso ankwada adwen wantumi amusa we ade bia ye bia nso yen kai se daachi ye bedi ho asem yen kai se de ye bia betime pie se wo hini wan susu dawo se de wo ye ne be pie nko onye se wo wi akwada abawi pani dabi abawi ne maame mewi mayo ka se elumba nwen bi mewi mayo ka se entwe de mewi ba wi maame mewi maame awi ne ba ena ono ade atwadwo mo ne de mo no wo bo wa wunimra se mfie dumiensa ba wadi fa no ye ne da abusuafo eniema se ikoso ye sumu ase no na ye mayi no edo so kyan ne pie na me ka kire akwada bia ba bia ko ni dua akwa enye dua bo eni omra me enkoda ne ma no o de eduru ha ai o me enkoda ne ma no eduru ha ase ye ne boko no nti no ena me ne moja opepa ye ne ho ahwan ne nyina me pese me ko sisi ye na emom se etija na se epa na se asem na nya ba ne enunu koto de a ye hyemu bia no ye bepie se petuo so wo keka nse mi kire wo yi ba se ye bisa ne se boxa ne se wo de pepa enu nso so onunu obenunu akoto enti se wo mu nyina koso na wotie watimanya akokoduro akonanim akobu nkotodwa die ne si kwan se wonye mfiri wo ma ne honto no se ya na amanfo hu na mane wa amanfo nsa no ena wei die na apio akwadai se nya wei na si ya enko nka ne onka ne china na kese no na nya mfie miensa azemfie se na odu miensa ze gwa nya du nwotwe ko mfie num onka da mayo ano obi a no obeda obeka se menka na oka ubewu obebo odua obeku ontimi nku ko ya koka kire o maame koka kire o papa ewe wo kan ya nkanya ne senka wo sanya ne maame de to so no kama maame no hu se wa we ne ba no a enko ma ne ho kwan davis won de nani afi akwada na nka wo soma wo se faade koma no ne se wo nko a kire mu kire ne se maame me kwade wo ye me no entimi nko eniema bi ho nkwada no munya kokoduro ena maame no mo so se niema bi se ikoso ya mo nwene mienu die be ntina da bia wo soma ne se won fa aduane ma na enko a wokọ na akire die ase o twetwe ne ho bibi wo ho e ba sa atwe be no ma ye nhye nkoda ne bebre na ya kwadworo e na de wo hye suma kro e na fa kọ wo awunim se opapa no e bia nka sa be no ma me twembe ya kwada no e na ko nyini didi nkoma e ke bia nka tote ye ntempa no a enu ahu no da han dan ma ne se ontu every baby a wote no ahenema akọkọ na wonko se be ya akire bedwo odum ja no na wo jire num yo abeduru ha se kokọ baby ne yefre wo na wanko a na ha de we de ye mane ye nkobro nyane mo we de ye nkobro nyane ma ochena nko a ya jimwaye ansa na ukuada ne abreki so opese na konwa bebo no a fine opese ne lawyer no so animguase panyan a menyini se lawyer krobe so we so lawyer bie no a emra no beti so we so se lawyer wo ni mra akola 13 years we no wasa we ne maame agu so wasa we no bebere aka ho we no okomra ni mu a ye friend ni incest incest ne nso etiambra enti incest no ebetumi atia no baako ansa na defilement no enso abetia no wasa threaten akora ne life wakotwitwio se etuo nie enti wopenawe na de meka ya no kai medase etuo no a medase Erade fie Heba Center edne baba Dr. Mankwa enawiei ye mo ha chiawo se wo ba Kumase Kronom Bosie Red Park a ho na papa yi wo o se bibia ye natural ba bia tokro da bia duro bewura na akoyem adwuma enti so yo obi a wo ti yade wo obi a wo enam yade emoja broso anase etwere yade esikyire yade stroke yade wuntiri mu twetwen waye mre wo mpam onsabuo mu nye onzo wo peba wo bra bewura Awurade fie Heba Center papa ne waduro natural odi bi beka wo ne number eye 0241 09 3915
ɛna 0549206633 ka hyɛ de nso sɛ KGTV plus ɛne KGTV ɔmo ne brefie aka bom no ɔmo de the biggest cultural explosion ɛna ɛba so a ɔmo ato din sɛ Carnival 2025 kuma wobɔdom ase ɛgya tuatoɔ pafo monhyɛ de nso sɛ nana yɛbo a ɔrɛpe live yɛka kyerɛ mu sɛ dwumadie yɛhyɛ mo bɔ sɛ yɛma wowura mfi wɔ wo wiase da kyerɛ sɛ nneɔma ɛbɛkɔ so wɔ hɔ no nyɛ asɛm ketewa wate aseɛ yɛbɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛbɛtie simɔnten so live band performances ahodoɔ awards night ɛnom ne asa ahodoɔ ɛbɛkɔ so nyɛ asɛm ketewa enti nyame yɛ adom abosom yɛ wɔ mu yi da ɛtɔ so aduonu nson 27th December saa da ne yɛ memenda kwan ne nyinaa kyerɛ kuma wobɔdom ase kuma obaduma se ne yeko o pesa sponsor dwumadie ana wunya information bi efa ho a your number ye 0249 127992 0249 127992 na bi heba me pa cha ono ne de na bi go heba mixture ene na bigo heba capsules no aba se nro mienu we ye nantibom kire se topa ye no ehyensuo ne ho adaka krom wunya wo de ensuo no be memene topa ye no enam yade oso ye very stubborn na watena so a wako a enko no sa na bi aduru ebeyew wadwuma na yi sa nam yade ni nyina afiri ho bi ho a wonse buom nso te yaw obi nso a wote yaw wo ni paduam ankasa nonom na bi aduru wei na aduru ne beboa wo ba Mr Herbal PFA Pharmacy Costa Pharmacy Apidang Dan Herbal Fedimens ni nyina wo kumase ha ubenya bi atu aton na ubenya bi ato okofodwo Herbal Asante beko bi ho Mr Oben Drugstore woni wadi biase Antiama Drugstore nso woni wadi biase wa bibini na wonte ase a frena na bi number yi no won wonkasa 0549 999253 unya frɛ no ano no eja ko abe na mama na sina yen cheti fo bi na yensua de kakra edin no na ebu paper we ni suno me mahu say pato ya style bi na se onya wetre na awofo ntitu yemfa yen manamfo akola bi ohunu papa na ni maame kwa na ye machine nti wo problem on timi nkan kyerɛw ɛna na ye memma no so ye nhwɛ bibiye sa wo pe obado fo de unya se bado fo de akola keto we 13 years o swa de na wodim onimi hwe ukọ Nigeria tete atuntum no awon frɛ no onyenenwa e batch mama e bad piki e frɛ say onyenenwa e batch mama e bad piki ndi wode aka maame no na osande aka akola no so aka ho o se na yan for say papa lawyer e na ka me ba na ya obi aye ni sei na me ka che papa lawyer say papa lawyer ko di ma se man ka obo hu ne ho ntiritini oba sore gina say akwa no wa ye ni sei na so na ayo na ye mra opoto so ne fa asem we mra say me aja kwa me tie na makoli sa nsem oniwe na dia brana na photo so na dia asem we yanka se na ka beka no nye ba bia na so hu se bia ye fo bu kakra bia man fa no nya advantage wu opportunist mema wo hu se ma mi ye bibi enti ma mi fo sa dia me fa nkuto no endo dom pompo no enti wo de sa na de ye no me hwe nkra nko ba bia na wo de sa ko isa de wi enti se kan nua ba ni ne wo fa asie ni ne ba bi ni na me na ma yesi yanka de na ko beka kire me ye fo nsua de me gidi ye se ba bia okosuku akoduru ene ba bia post kura wo okromai na nanti oba ben na opa wunya ene ye o mai bia wetu afro se bra be ye ko na me se mauska ntina na den wona na ni o se oba mpa oba na mo ye ni se ye ma na me de ya to de bia na san ye me ya se ba bia ye mpani fi adui pa ya dwene kosen ya dwene woni mi se bibi betima si na de wuye ho sunsuaso be ba oba onwene instant na onwene sa de no o ye wi kwakubu nsam na hu na mane o bronsam na so we de nya bronsam o na wa ya to aso ya se ba ku bi mpo na ko se bronsam ji ta fans no na we de wa wi amakora ne nkai dodo okora wa wi mi go so ma ne 200 cedis pe wa wi pa wa wi akora ne nkai ni maame so ba o san de aba no nti na won nyi se bibi besi ana se mpanifo se wo ko wuam e ko kantam gu amnam kata so a etimi pie nti de na wo ye na hu susu aso be ba e be sere na mra na wo me dware maame na ne hu nyo na on so nya me gidi ye se ko na ni ko ya esan hamti no
edinachi edinachi because uti akonwa so de obeyi utuma ye bibi ko bia na enye yie na wo de board ni adan na so na won ka de na waye omra na yenyi bibi anfiro se de obo kan no yenko break ni ma we de ocha ya na nantu kam na yen pe bi fa nkoro mfa na mo ntom da se bro me da se eja kwa me me pam cho Otec FM bro nya fest no eguso koso ene se mo TV